bushia dia ne wo ka court wa se budi yi manu anke yawie wo mo de ko ayimfie wo koi me koi okay ana ayimfo no ka se munya dan na wo mo nkwankwa hwehwehwe japade no koko no dan no ne ade o mo ka se munya dan wo ye me pa ocho me say ya no be say me ya me kasa kwa na ma me kasa ya na wo kasa yi eti we me bi sanka wo di yi manu anko wawie me bi sase ebetumi aba se japade no kra no eye wo kunu japade ena abushie pa bie eti ka wo di kasa na me yare no mo fa court na ho ahwan ena wo di yi manu sa na japade ne de enye wo di asanka yawie eno wenya fie son anya fe na say abusuamu manso ne abusuamu ntitimu bia bibia nya so me yesuntino say bia say enye wo mo dia na wo mo ne wo pa no ma ye hu say nye wo mo dia ana anya busua dia me pa cho waka say hello ma me pa cho mi tie wanu ye wadama me pa cho eja okoro eya no wo fa posiba no edia na nebra mi odi machiri wuye wuye no ye ka se enuafo mema ni bi wo ho nti mema ni bi ni ade mema ni bi ase wa ma ne so mo ma mema no ni ade se o mo zo ka je me se sa na ti dia me na mi nu ya blema eno na ne wo fa ba na me ne kempa so ku no sana efu ne de ka men salo no fa ba no ene ku me bra na odi machiri nti ade de no wo mu ni ade no ena ade de no me se wa wo ko fi so onu a me ne onu edi machiri ni tu ne ko fo bi wa bontin e ma ne me di ade no nti ade de no me di na se ade bi onu kulu me na me pe ena ma di mutu mo busia do mu nyina mu jira mu ho ena ma di ade no afa mama ene ma koko na ya me wo fadia ejina me kasa esa oni ati bi wo me kasa me ba na me no mo be kasa asemu ni na asemu ni a ejina me say me ba be ma no the number wo mo ho eti me ba be ma no on frɛ wo no na me ba be ma no se ka ye bi o ha mama di ntia ye pesa wo na wo bi ensem wani so kire ye ne se sebe wo na wo ye pani wo na wonim wo ba ne de wo na wo de ne ba wiase enti de wo wonim fa abusua ne ho no wo ba ne wonim wo fa ba no ye ka se wo ba no wo ma ye na ba kwasem a wo hunu ba wo ma me wo bewu na ka ne nyina enti wo na bewu ne yiye de wo kai wo se agapade no e yo fa ba no de a medase na wo kai se wo fa ba no eton abusua kokoo ena se wo de hwane ba yade na ono ne de no wo ye wo to so se wo de hye abusua na nan the pastor rain wa ya de ma won ma na so ya de ma han ma me pastor will be a meka won sawa ho the pastor will be a meka me say awo me pastor wo krata bia meka won sa me pastor krata bia meka me sa me pastor wo ya me sa krata bia ma ane ya menu ya menu ensankan ya won meka no me si asem no me say ya menu enfa krata bia ma me so mo san court ya na me jai court wasem no ni ya court na bia ya de be ko ma me jai court na bia ya de lawyer da kasa sesi ha mo fra lawyer ma ni wa bra ma me gina so mo fra lawyer san no ngwa ya ni o isi efu ni mo ma me gina so mo fra lawyer ma me e wa bra ma me gina so no o sampa asem na ya de court enti won ti lawyer nka no wonu se ya asem na court ampa because dia wa ya mo fa court mo fa ya djuma ya ne lawyer ne court na dilie enti ba me gina so why ma me ya de lawyer to line to dia ma no wonu sampa ya prepare ya de court why san no ngwa ni o ya wo pa ne ya de be ma enti ma me gina so ma me ya fra lawyer e de atum na ye ne aye process asem na court se ma me to me ka kire me se e bia ejapade ne ya de ma wo nko ade a na ya te ase ba se wo kasa ba no ejapade de a na se wo aba bedi won sabo a na wonim se ya busua de a
Mami afiapia wo gina so. Ipacho mi tia sama wo kan. Lawyer mami mpacho gina so mami na hunu sampa ya de kokoto ampa. Ya nkwane ya ne lawyer mensa eni nkomo. Okay. Lawyer. Hello lawyer sir. Yes. Papa na promote saying. Uncle Padu Maa Akos na we. Nyame adom papa lawyer. Wada wuruma. Ye maami bi gina homa ne so ne abusuafo bi nso ewo efie ha. Na lawyer asem ne nyina ne se opani bi a abusua pani bi wa abusuam. Akoma ejore ni ebe medre yetumpo why akoma ejore ni ebe medre yetumpo disakoma edanciona yet mediatina oda disakoma edanciona yet mediatina oda akoma ejore Akoma FM 87.9. Yeah, I'm going to say, one of me that sound, one of me that was said 1.8. Net draws, you are actually a bread. You want to say, yeah. Yes, one of me, yes, I bet 2 months. Actually, I want to be at 2 months. What's one of bad diet? What's one of bad diet? One was said you was a good moon, and you won't be satisfied. And now, Ebusiako waton ye. Enti waton ye no mabusiani unu se ono ni wokoko fuo ni bi. Ena wo ensase eni fie. Na oton abusiako no na wode ahwe ne ba yade na waye will elfa ono na japade ne ho na wode ama abusia. Ne kwasem se wode sia ye woyo. Enti oye will ne to ho. Wo free mo no na bedi busia pani ba ko ho. Ti busia pani no so be free mo no ene wode will no Emma will be a osusu senko free ma yemfa ne ntia ne nan so. Ye will ni di adanse se ejapade no eye busia dia. Ba sabre ye ma me baako ene ye wrabi de mrade abeje will no afidie na wone ho ne nsem. Ye ma me na je will na kenten so. Onu a wonyi ma emma busia nkai ene waje ejapade ni nyina akenten so. Lawyer me pacho asem we say na mra no ekafa ho. Yo, me that's it. Na yoma eti for ni ase for na so no bia ha. Emrano de ka fa hono very simple. Se enipa ye wo anase ebiti ase na oye wo. Na se wo no nipa ni fi wa echebe mfie mienu 2 years mpacha ansan wo mpacha na die nti na wono na edi ba no ade na wono en keep ne will na wode wo ne ma wo 2 years ansan wo be wu nti ase ni mama mpacha na dia tia ni se na me pe na asem no ono nso pe masem na me kwasra no ana wo hu se wode na ti jamia that metimi ahwe busua no bibi aso ama wom anti na wode wol ne maame wode na chi jawa wode na chi jamia metimi aye busua no asade bi ase o ka kire me se busua japade no edan no ne we no that menhwe bibia enti wode wol ne ma wo na na wo wode ma mpacho na yire na na wo ho ana o ka kire ne yire pe ampa wode ma mja na yire na ho no o ka kire amamfo ne namfofo kwamba du se kwamba du me na naba no kra o ka kire no me na naba kwamba du na me na na koton busua kokko na o de to nanim se o mo pese o ton busua kokko no na ono ne de no odidi su kakra no ayewe na mabusua no kwamba du no ha me fa pese aba misusu sese wode wo ne ma wo no esan se ye abusua de no wode ma wo de wo se abusuafo hia na wode to wo manim se ewom se wono de abusua pani wono na edi ade de nanso so wo pese wode wo tena ne na so etimi basa obi edi ade bi okra no aba akokora wa pa
nti niema bi ho a ontumi nye nti odi obi tena ne na so aden na enye abusua hia mu na wankase mede John enu tra me na so nti wola bano eja ne wa kire se wato abusua kokoo enti wono ne de no wode hye abusua nan saa we oni ni o abusua na mede John menu tra me na so nti mede wo ma no akina bi na sa meto ni wo pagya ne mu kase se ya obi anye akyinye na enafofo de omu ni abusuam mama mparo eno de ode ma me ba kuma ase no bitimi hu se ofra abusua ne bo mama ne anaso wa mama ne eno de wan kan kire me bete abusuafo no so ehunu se ade no wo krata no wo ne wo me ho eno ntina ema owu ya na omo me wo faba no omo de kwada na oba me ho no eti abusua de me manim ne de wa mfra me an kan kire abusua no aso ni de me woji se obo abusua na mane na me pache wo ebra wo free mu no bribai na uyi kire ye sei bia wo free mu will ni nie uyi kire ana ne wo ho akopem se we mu beje ye manyi ankire se ayiye no mama mpache o de kwaya ni se ye ni wi ayiye no ye no memenda akwasi ada no anye boko se ye trase adwendwene niam be because me ma me panyin ni pagya abusu panyin ni ka se ma monko na monko yi de obedi akwasi ada ade no ana me ma me panyin efre ni bu aben edwomu hwa ana opagya afia pianza se woni ade ana abusu panyin ye ne se ye nya ne sa na obi ewu ne yeti mama monko gina na monko yi de obedi ade a na mo wako pagya ba akofo nsa eti nya ne sa obedi ade de obedi akwasi ade enya busua pani senka busua pani a ye beyi no no na nkedi ade obedi ade na abusua pani na otoma abusua ne se hwan na bedi ade hwan na bedi ade enti sabre na ye hwan na ye abusua pani no wan pa cha de kwambemfo ono so awu kwambemfo pa cha eti amra wo kansa na me ma me pani no epegya afiapia ensa no na chese bufu aba okay adentire bufu ba ye se ese o munyina akwa bontene no mo kwadwene ho ebi kwa dia make na ye fiada and ye bojo ye Friday edition akobabu sam jumade na ja Maa Akos je adwa atrem ye de bramo enu nti ba bia wo bia no won so je wo adwa atrem lokoje na odi atrem sa wutrim nyo dedede sa na atrem na kompense no me sabebo ebe me yemuso na wa wonum se fiada bi ede pa na wo hwese dia ano bi asonsom sisi ya ne nsem bi aye kekeka wa kire wa wutim nu se Friday edition akomamu nsem ene enye yize anu ti bobo ya so beka ye ho na mama ka che wo say when it's your turn even the basket will hold water for you. No one can stop your destiny, and always remember everyone has their time to shine. Always believe in God. Always believe in God. So we brand so kenten ebe gina nsuo kura de atwen o brand so kenten ebe gina nsuo atwen ai ebre no enya so anaso nya me de brand ya na de o brand so ya opa kokanya me ani obi antonka obi ba obre nya so a obo wa kura ni pede no kwasem ene ba beti ebre o she yi mu kura obepi ya bo fom de wawura mu a ode obepi emre ne so anaso no kwasem to boase na ya ye nie ba do twen nya me a ne mrepem no o se de ni panti ase no woye ne mrepem no de ye nwanwa ena woye nyame eye na ade kura ne ni party ase na je nyo na ye ade obi ye ne bi a ye bo na baso bi anya ade a ebi nsi da na ase ye nti bi da e mo ne braso nti se de aye no wo ye den a be kan ho ase wo ye den a wani be giama because ne braso but enye se ono na ye the intelligent person ona na no ate ona na mama magba mo be gigigi din ye obi so je obi ni o ye sini a o egu chen na ba ne bra na aso ne bra na aso
and the all year ye bon din obi before ye the same thing so ye ntene nka ba bia ne bra nso it is all bra so said the kind can ten kra be hold so e dia twen fi say wo bra aso it is ana bra ti enti twen wo bra na wo bra so di asusu pre o wo twen wo bra enti asusu pre e to da ye bra nso ye pese ye pre ama no so o pre ma no so be wunta na obi akora hu obi ya bi obi prengo se but ebere no so a won ha ho bebiro yensi wo yin na wo petu fine ni chesha obi ansomo da ti yentu wo na petu fine chesha obi ansomo because obi si wo ya fra hwan ya eti ma ho kwan na obere nso na obere no so obo wo mpo a amansa ba betie obo wo mpo your friend the man of the moment the woman of the moment eti ma obere nso na obere nso de obi bia be ni perfect obi bia be ni panika if we standing ovation oba ni pebe sori agina ma ba sa obere nso ya bo odi kwan nko fo bo twi ya bo twi bia nte eti ma obere nso emre no so anyame ye ne fefe ne kwan so eno na ye de ejawo ene awie na hyene so mame wate na na akuanka wate Pastor Julius na banka evangelist Samuel Mensa one de ba ne seya na chese atrantwie no emu aye de nti se meka sai okọ hospital ba bia ye de Mary Ejewa akwakoto no a ye hwe no na chese o de update afri ho na o de ama ya hwefo ene yetiefo a mo boa yen na yetumi ahwe ye maame no eyade no sede eka no esi bubu ba no ebubu sepoasoche na eba nenso entiase wom esan wo hwe ne situation a entiase ewom enye easy enye easy yenya bi wo ye ha no payi a wono kwa de wokura bibi mu a eja otumi di huri eno kra enye easy ma no eno kra wo gina osi ade kura no no otumi ede na ntiempo enye ame yara me ra ho pa fe mesimitra sesa na makoma ye me yapa na we say no na chese ano eden nenso ye nim se yasomo no ye betumi aye share our Facebook emaye Akoma 87.9 FM Akoma 87.9 FM follow ye like page no waja comment no ewo ho na fe wa share de amaye na yaw de ye ko Facebook na fe YouTube Akoma 879 Akoma 879 and also subscribe na emia notification bell no so nti breso a you get notified no wa share ma foforo so anya bi etumi ahwe Free FM 97.5 ewo techima Niki Pizza Fan Club GHUK wonom so ebo ye chidom ene adontene ewo dwumedie yi emo na okay yeah wo update we are Magonze ya tiefo ni ahefo omubusa questions ya stories be break to da bo so ma ba Pastor Julius ade no de mo be kan wasem ya ntem nka bi mu o na umudie ya ntem nka bi mu o na asemesi de ntem nka bi mu enti ene no adwene se said ye tie bia no update wo bia no ye de nyina be mamu na mo hunu se adwuma na ye no de ye ne mo kan wasem bia no ho update ne ho anamotu bia se ye tu bia no ye tu na esanse na stories no apalia ma jase ye kasi ye je bia tum ni ade na ma ye probata na de ye said ye tie bia no ye beja stories ni bi wo kire na fi ya mama nso mo se adwuma na ye no because ya na nso hu ya pa mama eboa mo mu se sebi nyese obi na asema betena keke no na ye mfe because you obi okwa na dwen nsa se TV so amodo obi akwata nka ye nim guase nti eye update ne nyoma ye be ya mo mu de na be mo sanya na nim guase akeke na emom eye enyoma ye no nsusuanso papa enyawo the results na eba onkofo abrabom no eno na eye adwuma so ene no ye de ene Friday usually nka ye nya ne sa akura se Friday de nka nsema wo no but ene ya Friday ye de be esiwo na all the updates are he sa wotie na he sa ye ka kire no so ye de be etum anim na kai bia o ka kire ye o de o story bia WhatsApp number nda so say o update bia o fi say won te ho ai bia ebi ni mo wa obviously bia ya kan but now wonya maso
tiana bi but be now feel say you want to hear something about that particular story now o my message WhatsApp no so pastor we na maintain one way akosi say quickly be ma update no na to me about so couple of updates for her ye pese ye ma ye tiefo and ye hwefo ehunu nyina no mu say over the years no adwuma na ye no eso aba na nya ne say ye betena kasa kaka ne asori ko ne no an da bi eso aba na aso no na ye pese motie na motie ase etima ye best start update no e dey free umudia no so ana ya starting free umu adia no so na yenko ejare ne na yere de ne it's training 2 year training 2 year pp training 2 year okay now ya call no boam that's last week Saturday yeah Saturday no and you two cab straight to the boam na ebia na wobi wohunu yenu aba na ye ka no wa yanda jua akwa ase koto was wutiri wusa kanwa ya kanwa ya huno fra no ya na no ya na bi chere suya na ye ko hosu wa pampam se kanwa ya huno me ha kwajale me wo hwan kam se kan aba wo ye furu kwa cho we jira ya za mimi ye wudini papa abufo so nyakura de abufo betima mani pa ya no abufo to na ma mini nteso kakra abufo no babro so a na ma mini nteso kakra na se na nteto asi afi na ya idi was still say the nyanta because nyanta ye na kasa pen oh you wa na kasa pen wa ba pen ya no am ya ni na dim komo studio pen a o nim ye eti e ba so o yes wapam sekeu eno ne ade na fe na ye nyanta tuo ya na kasa ya na se fufu na was ma abufu do bentewe na training tu sare dia training tu ya enti update na ye de emamo no ye pese ya hwefo ya muwa achichiri muwa regions ni nyina amohwe ye no enye se bi a ye de obi ba no ye na ba betena ha ye wi a ne ye gya ne kwan na wokọ na emom se ye sika kyem se ye be ye follow up ye betu anamo ne yakọ no kwasem se ye tu anamo nti no enano memene da no ye kọ no boam na se wo be kai case no a fa branch ye ne to so ba me na na ya eye ejare oba ye nua be ma no ye kan say ne mo na ma no ebi atoche makakra na wo kan say what sika 40,000 400 million titisika dia kwa ware ba okoware ni wie ye no a oba no eja no hokọ ne nsa won fa emre no na akoda so a won ne wo ye no ahyase no fa ajare na nkasa wo mo ba ha no ne de ne to so no mo nkai no ansa na yakofie ho Akoma FM 87.9 Kumasi obaba menim sa won nkora ne ajare ba ye no 40,000 wo de aye ba ne ho ade one ba no awo na wo de wagyae no kra no a ma ne hwe ne ba na so oba ho a no wo boro no wo sumu no kra na kaketewa bi onu mu wani standing wani nyina so yanka wo ye mpo ahwe ase na okire mu akoda no oba ne de ne kwoto obi ye friend Idrisu wono so ye friend Idrisu ti die ntine ho so de ne bakoto Idrisu ene ho nsense mebre nti se wo hwe video yi aye ni pa no se kan wa ha ho ampa ye benya audio a sound enti moma ye sound kakra na ye tie phone hwe na afei ye fa ba no so de no ye friend phone no so afei ye mama update ebra ye tu ka na ye ko fie hunu sa akoba mu nsam ye ni abre ye se wodi wo case nyaba anamontuo ne de ye betu ho anama ma obapa menim sa woni nkora ne nyina ho ye na me ade ho ye nyame ase nyata chiwa ma akoni wadawro ma enano ye frewo na enenso ye frewo because ye pesa asundwe eye adwuma me ko no abogwani o ti se ni pa ne franka ma peke ai Matias ye nti ma akoni ye Akoma FM onua TV Akoma FM ye fre nyantachiwa na okeka de obeka na ema ye tu anamon ko no boa mu no eno ne ye pesa ye ka ye tiefo because obi okra no a
and then they didn't can hear what and also abaso so that obenya clear understanding because jare na di kan buy and sana ye friend yantetua ma na yantetua respond there na odi abufo ni ade so ye tie jare asem ode beto ye nim na ya ma yantetua kwan na afi de o kan yantetua so kan na ama ye tiefo ate ye mo hu no ye di asem ni wie no anamontu a ye tu ye ekọ abusuane na so ko tena ase ene bibia kokko wie so that mo be hu say dwumadie no ye betena TV so na ye kan se wia enye no nanim guase kwan so na enye ne seye kwan so na mu yie kwan so ene ye no mo eka na atumi aboa ahye animonyam na ama ye hu adwumadie na ye dinu so atumi aye wano nti se abia ne na wa ba akoma nsem so ebia wo Facebook ebia wo YouTube ebia wo onua TV na wo hwa se ye nani de dikan wo wia ajare ye nua be majare na ode na sem ababeto ye nim efa nyantachiwa asesena wono ne tenaye ene akwala wono nyantachiwa ewo ye in fact omo wedding mu kura no emu nsem nyina kura no 40,000 ate akware oba kwa ofa so nya ne sika de kware no ene awo no mu nse wo wie ye ose ode ne ba akoto pepeni bia ono so kura wonye pepeni oni bia pesa pepeni no e free e ba ye so it means ajare genuine concern e say sabo ni oba be wo ena na bosuo no said the otie no na wanya 400 million dia ware oba bon ho modern wo sa kwan so na wone watimi awo na wo de ne ba koto pepe na za se enimti ebuo e dia terminus anu na ontene ho asekra yenti ajare o manyina ye ma won ye ma ni no we ya be kan wan kan yensa no Akoma FM 87.9 Kumasi o percent yenhwehwe man ye hu ne se akoda no so ye wo ba se bia nkobe provide akora no na die na bia koso ne ye hu se akora no ye wo ba se be ya se wo hwe no a wo be firi wakoma mu nyina de ahwe no ana ipa tran sape sa me ben me because person me hu se akora no jo ongo ye me kwase me ko ja akora na ana akora nya nu to me se te no ana sen bi sementi ase akwa na wo menchen nya na mituhwe ma de nya aka mama Akos kunya de ade nya o ma na don ba nta fa don ba nya ye so de ne ba me ba kwa mbe no ka me hu ne so no Akos ku no se na se me ba se ka me ko manis ka me ka sa akra me hu ni pa dia me manis ka me ko ka sa akra ko na na 87.9 na ben ato was me na che oni ejams eh e de so ne se odi ba so ba ma ye nwa de ma me kwa so okay me hu akra na me manis ka na person wo so ba me de 40,000 400 million aye nwa de pa ene me besin o so ne kwale kanya me enum dia ne ka me bo fom be fom no betwe me de bako ne no ato o kam se o kam no si glu kam sa propose yakoto be plano yakoto be planas as na wo mbutu do o ma me obi ka me pa na me ko butu na imo ka ka ba ko be na de na ntiko no ye de ko butu sa ni ma yo eti jade na mbe bia e den e fa sa Akoma FM 87.9 ma me ka me fa ba bia me ka na daw enye so na me o se pa friend bisa eto ba bia me be ja bi o ko back pa person san ba na we no nko akasa de minim se de o ko hu bibi wo de wo hu no hu ko no ampa wo to akota ni krom pa to akọ nyinsa fufura ko wo de eno be makun de minim de on ni share ya nko kan ya ne o mo person mo san ba e san de wo de ye wo no mo nti sanity because me fa ba me pa ohwe because me nya ngode me be bro de o pe bia me ye mamon se ro chira nkuntumi nya den famachi enko ba bia biem na ono we nu kwa de esa so no ja so bia ne na brabo o mo ntumi fo echi so say ya wo fa wo mo echi Akoma FM Kumasi e me de ben fi ko because answer the yantachiwa e ba be dware nyina no what's what try no ho kakra bia ba wo ba ya obi na dampashi ba do kan ni mode Maa Akos enya ne kware se sapa na ahakwa mo no me ka asem manfo bu amamu ejare ba ne se ne ye bo mode ansa ne me yefra nyantachiwa na se de ojare eka ye ne yemisa no se de esi etie nti ye frɛ nyantachiwa na ye frɛ no de odi tru ye ne mu ni obapa menim se woni nkora ne nyina ho ye na me ade ho ye ya da nyame ase nyantachiwa ma akoni wadawro ma ena no ye frɛ wo na ena so ye frɛ wo because ye pesa asundwe ye adwuma me ko no abogwani o ti se ni pa ne fransa ma peke ai Matias ye nti ma akoni ye Akoma FM Onua TV Akoma FM ai Onua TV nyantachiwa ade pa mame yo enye boni bi o wadawro ma meda mena
Ejari so wafra me phone ni wose ne ba no sesi akra no wen papa na wa be ti bi snow oju ni hu na mo so no me ti ta oju ha na me ti be akonye na bo poli smoke no oya fu ankasa akola no e no oya fu good years to 30 I baba ya na me ti am ka se bi ju wa on sha all die be die we are never put him am na match because all three members say and the cancer na do na do su dia wa na bon kan yo kuna ta afre ai kame na adam fa en gwa na ye wa na bon kan dia am na wu wo o sha kwala on ye hu o ta ko po o fa ni na do so me yandai akwala no so he no on kwa akwala ba ti bi ta akwala ta ta le yo ta kwa bo yo ye dai on kwa akwala ba so on mkwaya akwala ba ti bi eda so o jumia na kwali ko mo na kwali ko ma ko kuna bakre ama ko ma ko police station yo jumia sa ko ko ya kitama obeda na me ka meja ho ma ka so mo wa se na ro ba ne ja no mo flame why the man ya boy no me e bo so do fa ni kuna agosie no the bo so for na ko tanka bo o ko akwa ba ti di o ni ko akwa ba ti tanka bo a e se kale me so fa ni ko tanka ba na fi mi so anko o na ti o jimi a se me ba o physical ya se kan do woni yam ai ne so egu pop so bro so ma kwa mu a me ba ti ta to me bro samba 87.9 so ko bro samba me ta me bro samba na me na ba tia ne ka so jimi a na ko ni ze so jimi a adie nko na ahyewo ama wanya saa ya wudie nyantachiwa mama eya sada ma foot and away take me good man so be radio so when na fu no o se away let me show you one be gini tell me so jimia so when is jimia when is jimia mama the gonya me e ka ju tell anything just say when me do wa me see that what the man so here am ko jeli me wo jeli kwa me pe so wo se ko o fu ati se no so jimia yesa koto ya na ni we si kwada so jimia nyantachiwa se koto ya so no de wa wuye o na mu wo ye adan ami ana me chese me that of fu o di no ah ba na nkum so no mo di ka frame wine me bu ka ba na mo kasai ni bu di asi akwa ni bu san say akwa no di na to ni di musa no o te mo san le sia ni ka ka no musa no eti me say ni nyantachiwa Mama me kwa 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 me de be se ne ba no e so mo se akwala no nya na mbi pa me ba on se ne baby three good years ni akwala ni nti ka da musa no three good years ni nyantachiwa sa bi so a alhasan yi a wode ekoto akwara yi din so no nti na bi a ema odwaye because one year alhasan wa me say yi da kwa ka me musa no Menti bipacho alhasa na shawa na. Nesi wa ashe mi yin so. Just say alhasa na shawa. Yes, ono na he me. Ono me o to ma na me na so bode ko wa ha. Ono na feel papa se mo ni na share me ko to 1 year. Ona ha fear. Obo mu tu kam na no ko share papa ni fie. Ada o ye bu share na wa you ada wa da. Ya mo ma bu sana se. Wa jale jimia. So ko jale jimia ko fa le no one na jale te no e ho ma ko buris na ma ko wa sekai am na ko so fa ni so fa bro sa be ma na say na say me am la ko na so na cha kwa ko te alu so ta le jama ko la no onu wa na o so ko na o be te tv no ata u na ta be ma so ma ko la no na te ko bo ta ma so ma ko la ni busa no 87.9 nyanta chu akoto asem ya wo kemi pa chu wo wo no na onyare afi no oyare ada wo no na se ya no tie me wo se ya no tie me se be o ya be ma papa so ya fo o ma mu ti bi ko enye sa kwata fa da no obo no
This this woman why? Ampa your son. Is this woman okay? Were you okay? Pana no de ya. Obi si ansese was it the prekasase. Hey. I know a day. Obaba. Mama mo akwa ba. Na po me te say. Ya de nyame ase. Eye tonchi. Memedru. Meme nyina. No kwasem. We that say. Ete for any adofo. Kontonchi asu ye na mede wo adrui ye na ye di adru efre ni tonchi eba capsules aba me ameti he me mema nyina mpana me mema nyina eyere me mema nyina ejeje me pacho se wo legal wives ami wom wo pe side chicks ami wom ane se wo pe jeje nso a me na meti egwa no emu me bedi emema asem ama wo mu baby biara dim begina se me ni mema asem ama wo mu no me di akokudro ni ene de ne bekasa mo isan se emema esom mebo tiema frɛ wo bi emema mro yen kasa ma mro eno kyerɛ sɛ emema me biara yehia emema ewo mu me dofo sɛ wutiem na sɛ wo ye bema wadavroma fa so na etie me esan sɛ bema de wo hɔ no ma ɛwɔ sɛ wo ma woni ku bema sam ho ankasa ye kasa bema apomuden a apomuden bia no no ma sene sɛ wo bema egina so sabi utafra che se obema ewu na sa wo ahode a wunya kwan ka de besesa eno ntime se woni pa biara se wo ka apomden a ne dodo ana se de ehia pa ne se bema obema etimi sori egina so ane mesre bema biara se ye be so ye didie mu eyie ena edidie sem no enkoye ewo mema afa kra bema bi wo ho no ma wo ye adwuma na wo bre wona ma wiemu sa wo bre eno ntie die bia na wato na wonom wugusu a wonom onom no emwa wo eya na emwa wa ho den sam kra etimi ma mema sem esi ni kira se eno ntie mese bema biara se me kanfo adru efre ni tonchi herbal capsules e de amount tonchi herbal capsules eya bibidro kroje eya habama ye ankasa ye die mo ye habama ye nua hini ya na ye de aye eno nti de wo tie me a wo se ne be ma si ni trase one ne dofo edi mpaso agrase si ana ne ho adwojo osori ya na ne ho adwojo osori ya na ne ho adwojo a wadavroma wo hia edura ye frɛ no tonchi herbal capsules tonchi herbal capsules edroyi ebeboa ama omemasem egina ne naso ebeyi efi bia efri entininim na moja no enya akonya edi efrisane ewo entinimu eye wo ye bema na so tiase ni kwan se wo ma bema ewu menu bema bewu pa de nko adwuma ensai enu nti messe bema biara se ne memasem ema ne mfa eni agro ene ye friday me se friday obi atufu amemfa ane obi atufu amemfa dwama de obi ankobo bi no mra meda me patro monday no aje futuo e de abo bra be Thursday friday ye nya futuo mesre be ma wotie me bia se so na oba bia hyehye won se na anwumre wo mra de a ene wo hia so wo so je ne 3 points esa se okwa kosi emema nyina anamu eni kwan so kogu be ma bia ma se e won paso agudie mu koto tonchi e ba capsules enom me se me no wo tonchi e wo edrowe ho edrowe wona wo so adwunso mu hawkra sama wo mu na nya wo asabi otafracha bema si ni trase ebete ne te ede amount de wo so opese ni sisimu eye den obi busam se dre me pesisimu den de nam bra won ha ho wo sisimu ba ye tawe ama beka sa fede ma bre wo sisimu ba ye sei ba wo bo adwuma ne sei taw e wo se bema de odi mpaso agro taw no tinka sei taw so ataw no se ju wo ye bema na wo bo adwuma no eye ankasa na ni nyina be free se obenom adura ye friend tonchi herbal capsules tonchi emema kuramu sei twe emai monto na modofo no enom sede be ya omo so betimi amamoni ache ewo empem sede mo ka se eba tutu a etwere be ma edem se twere ne bo se twere ne dem menua ba oye dan a be ma eye be ma eno nti kwoto adura ye friend tonchi herbal capsules wada roma sa wo hwe me ewo tv no eso a ye number no egu tv no anim na wo tie me so a doctor number no eye 0553 0553 51 51 11 11 59 59 0553 0553 51 51 11 11 59 59 o akran so ano afre 0248 0248 85 85 00 00 81 81 0248 0248 85 85 00 00 81 81 me patro obi nso ka kire yen say oh
ye tamale fo nso de mo nwene ye hwanam se so medwe mo ho papa me mema de baby biara tokro bi o hyembia metwe na pia ma na gene 3 points eno nti medru tamale o wo be ma na so wo tamale na so wo say wo pese wo sisimu eye tawe adwuma dia mo ye no wo honom no ama mo sisimu amama ya gi honom aboso say tam wo ye bibi kakra bia na wo bete se wo sisimu kasa emu aye mmere emu aye bohoto sa abre wakotodwe wadawro ma e wo se wo ma wo sisimu eye den na wo bo adwuma no eye fo ni trim eye e wo Parquet Pharmacy Parquet Pharmacy wo de friend number say Parquet me wo ba bi say mi petonchi ni bi ato wo se wo de aduru hanom say esan say me dream me mema ehu Parquet number wo be frɛ e wo tamale e 0244 95 32 37 0244 95 32 37 edin no e tonchi me pa cho wo kuma se anom say afo ni kiremu e wo Edum PZ Asempa Pharmacy e wonom Asempa Pharmacy or Edum PZ baby a yenua mema nom eton force no okwa ubenya tonchi heba capsules ni bi ato ubisa obiasa o Asempa Pharmacy akrakra becho Edum PZ Asempa Pharmacy me pacho Aprepo Junction Arms Herbal Santasi taxi rank onom no okona ubisa Arms Herbal Aprepo Junction obia ebecho afi Santasi furniture or Maggi Pharmacy or Santasi station onoma udru ma ubenya bi wadaroma wo baby ani afurniture mu ewo Kenalco Pharmacy Adeshia FM baby ani sunwane furniture ewo Cap Herbal Brekum Chris Pharmacy Kasapin Lalas Herbal wo de me se baby a won se me kasam the list ni kire wa meboy no nko abefa me time eno nti baby a won offer doctor number na doctor me wo baby say fa na menya edro ne bi ato ye beba wo ye be kire baby a benya bi ato wo yi nso a eye wo benom 2 capsules anopa 2 capsules enwumre ni nyina so ye abra wadidi awie wo didi wi ano wanom tonji e ba capsules no wonim obi a wo se owo dwonso sem obi a wo se dwonso edina onte obi realize na ne hu nyina afọ dwonso na aba sa ahawwe ebama obi a wanya prostate obi a ne prostate ensensem aba ho no obon se dwonso de na onte dwonso no kura kan na obete no onu ba bi obedwonso na dwonso no nyina aba okogina onom so obedwonso so dwonso ne ma obechema ketewa bi ne benya akwanya abeba obetin kan so se dwonso no eta ho no ma wo se eba enso ema wotena ahulele na ne nyina enam wonantem ababonten eyenim guase ade pa ede ema eno nti se wonim obi se ye wofa se ye wonana se ye wonua bi se ye wukunu medofo so wonam sa problem nim pa de a me ne wo tonchia e wadro we eho ebeboa be ma se ne be ma se biotafra che se ni tira se ye wuo kura no yetimi pagya no ye nyane no edompa wo tonchi eba capsules ekenya no ema spirit ebem na ebo adwuma eyie na nye de wo se ni prostate emu abiye tonchi eba capsules beboa esiesie prostate no ebema prostate no akọ back to normal entwem ye mfa rubber ento obemem ye ma ye wo hoi ye mfa rubber ento obemem kra ebi mo kra e fa wati ne ade rubber beto obemem wadawro ma ne ebeye no wanim ne wo hu se yesi ekire eno nti mese bema biara se o prostate de I was so say, Bema be Bema a prostate. Bema bia e wo prostate. And untina me say, Bema bia shun a didi so a ye. Me patcho moja nam no obeto kakra edi amame. And near maybe one more better to ano man what so. And quato and near maybe one quanche and quadom say, Uno baby e wo match. Me missy koto tonchi e back capsules enom. So one baby e one passo a good ye. One baby ashe a good ye e one passo and near numera. Wadaruma me missy koto tonchi e back capsules. And I'm you too for say Bema de over few weekend that I didn't pass awia e boa pa relax o nerves na ede ma en paso agudi awia sa wo ya wo team fifire ankasa na mom uhia edro efe ni tonchi e ba capsules na watime ede edi sa adwuma no enya anadwo ne anapanko na edi paso agoro awia de o ya menua be ma eboa e ma wa ho odensam ekosoro eboa ma prostate na ho de ebam me se eboa e boost immune system en ntime se be me biara se me se na watch bia once me ani paso agoro kra no na enya 4 to 5 times 4 to 5 times a week bono sei panyan se de be ya obenya hoden sa odofo bi uso ni mu no se me die ena me dia ka che ne se emema nyina jeje ama okwan se si ekire oni asem ka esan se wa mio ama one no eni paso agoro no bo prostate ho eban
we enye adura ne boarding ebo no eta fom na enye asem bi a ehu eyempeso agudie wonum tonchi eba capsules no ebebo prostate ho eban na mom na odi nakade eka ho empaso agudie ebebo ama prostate no ahode abem onse kane no na yempanyimfo na enya prostate isa se dodo na edu omo mpanyimfie so aya na omo hye dante de omakono etimite ko ye wo bebre ho na omo de omo akono ne awenga obechi abo osisi obechi wawem obeye no ntida biada ne ho owa ahoden minim obi a ọkọ 90 years ọka wo nyini isan se de biara da papa panyin o wono de o se de biara do pe guess eno na eboa no e ma ne prostate ahoden bem to no ni prostate problem de biara da owo ahoden eno nti mesre mema se empanyifo kra ne so wo mo bom prostate wo eban na nya wo abranti afe na wasi so asabiota frache wonya enwo ba bo prostate wo eban afe ontoswuma ban me patro ma wode emre mu eno nti na meka cho se be me bia ono oba di mpaso agra e wo se wote sa sound se gitawo se ta na kire se ontoshe no e na ld adwuma wase ho no wode wo pen drive na ekọ up and down wa ba de no na ontoshe ne so bo ase ho no e maye e kaboma na ba bia wa me hutimi e de e be ka se wiase nyina ye de wia ne ho se ani so ate se hwan eno nti mesre wo nipa biara se ontoshe ma ba de ma hoɔden mrem wo yiyi usisi mu na wo be ma mu ntini ne so wo ma mu ada ma moja afamu yie no na ntoshe mu ahoɔden ne so no wo de e ma no wo nso koye ho a e ma ye redie no eye fe wo de study oba won tan ni mpaso agro da biara da oba abrewa prekope mesre ma se so odofo so mu abiemu no ne wonni mpaso agro mementi na twedi ampo ede bo ho maye omo ne ye da no na afa ye wo ma wo mu ane mesre nya wo nko anti ne de bo ho enije eka ho be ma wutie me wohia edru efre ni tonchi herbal capsules me bre no aso en na me chiro say so wo adum wanum say ya me patrofo ni chire mu e wo Asempa pharmacy owo edum PZ Santasi taxi rank arms herbal e wo ho Abrepo junction Arms Herbal, Santasi Taxi Rank, Santasi Station, Maggi Herbal, Ewo Honom, Arms Herbal, or Abrepo Junction, Santasi Taxi Rank, Edum, Me Patrol, Asempa Pharmacy, Ewo Honom, Owo Goso, Kasapen, Tepa, and here for our free, Me Patrol, ye no better komo, ye better baby obinya tunchi eba capsules nibi at all. Doctor number is 0553 0553 51 51 11 11 59 59 0553 0553 51 51 11 11 59 59 one na watermelon so enfre 0244 0244 95 95 32 32 37 37 edino eye tonchi herbal capsules ememe nyina mpana me do obi brese so ojebre no hwe me nyanko ya adomada sene ye be sanso ehia nyame ensha papa medofo aha eya Akoma 87.9 FM and afe wonua TV Akoma mu nsam dwumadie no eno a ena yede mamo no na ye kono na chese ye mamo update ye programs aya ye crofo cases aya ye ne ho update eno a ena na yede mamo no nti na ye wo nyantachiwa de no eso yabo ajarede ne de ne ba ye mo atie ye frɛ nyantachiwa wo homa so ye mo atie afe ye nko ebra ye call efie ho no na no memeneda and ye call was I'm a woman but this lady is too much aba messages no na just ba and about to say they are shocked pa was say please my name is Jessica Forsen I'm make a sefra have fun to so this woman is not okay kura okay enti abra ye call ho no ya call we ye one mu fie ho nyantachiwa mu fie ebra memene da eno ne ekoye ejare ena ne maame ne die ejare maame ena evangelist ni Mickey oni a driver nti nyantachiwa fie na ina yeko na ye no akotena se ne abusua no na afei case ejare de ba ye no yatumi ene wonum akoka my sound na yentie de ekoso e wo fie ho Bibia de bra kwam sa de papa wa ya ma mitino da kwa na ye ato na mda kwa to ba na kwa ya 1.5 year o ba he no na kwa na 1.5 year ana o ba ye kwa pre me busa fo me busa penny didi koko didi has on boy penny o and then me ko fa na o ba
Macho. As in, yes, Bonnie, I am passing my friend. What the mother home is. Your bow. It was sad to me by Emma or Mufflame. Emma Monocasa said, let me go. Now, what may be better and may friend come up. When I didn't, you know, a bad loss, Papa. Was the war who made more fashion. Me, my new year, and on. Let me, mammy, can say. What I'm doing here, ya catch your mobile ban, you catch in Yanke to a mammy. When your man about worry. Omunya mammy, yai man about man, all worry, mammy. When you man, worry, my or bouncing and chain. Now one also worry be. What's 40,000? Or more Monsani and 9 war in our crown to 40,000 for your bar 1 day. Where Timmy into yesterday, no the submission, Mobeba and Baba be tuneful. Because I said the banner corner of Jijika crazy can be update no any dear man. Na ear canon not yes, catch yourself. Na ma ko mu hunya ntachwa de ono na ekasa no anya ntachwa na ekasa no ntachwa na ekasa no ono she straight dress ya white design no white red and blue no nya ntachwa de ne kasa wo phone so no ya mo kasa wonya correct ono na ekasa oba kama enti ya ko ho eno enti ne ya ka che se wadawroma wo so wo case ya be ma bi na etete wo oba bi na etete wo wo de sa case ni nyina no eye na ase emfantrance ya say ya na etoda ya say o kan wasem kire obi but ne nipa nya na kan wasem kire o ma de amane ebre wo bo emfan sha wo nku nipa bebre na o ma wu na o ma nya obi an kan wasem an kire nti o ma firim nti akoma mu nsem wo se oba akoma fm ha e be boa na wo de wasem aba be dae Cape Coast cry yakọ na ye na no Pastor Julius akọ Cape Coast yakọ follow up me times or 3 times and baby ya na say wo de wasem na wo de aba no e di say tu samon ye betu ni na ama na tumi ayewe enti woni how kra woni how enti bomode afa wo so de bra say ya ware mu nsensem say abusuan sa nsensem abusuan japade nsem say yare bi na usuze obi na bayi na de aye usuze bi abo ani ade utuzo bi na ko para to ase unu obi adi mojafra Black Covenant na edi unya e bia sofu bi so afefe sofu bi sa ko hyehyɛ o baby ama sofu bi so man na hwe ne kase a
so obetumi de aba enti wo ba ye wo Kumasi Asukra so fa na nu okay ya say be ya ni nyina de ba obetumi de aba wo ka kire obi ba se on fa obema enum eni aha ye be ka ma ye be ka de ama kama sofo bi ekofa obi to wode ba obetumi wo de se de case ne sitie bia no me kai se oware no legitimate marriage no agent san ya back o se nanim o mo ware o mo kofi o se nanim de onfa ena obi nso kra no eno case he ya no so Roman fabia eno okwasese wo ba bi na koye no so ba ye de wo se ye gemu oba ye o she no bo so ban 500 million ba o re na me we na fe na wan she ne bo so be ma 500 million woni no yare o ma ne yare o she ne bo o ma ne yare but ono she ne bo se o ma na ho kwan mo ne ye ya o be ma na ses kan to wie na ze ko obu nu kwasea ana ye she no je ses kan na de ma e tire no o be so betua ana ye she no je e no mo atu abasa ko mo no mo be awade no aso trying awade yakoma mu nsem timi ye no yakoma mu nsem timi ye no na ye no vo papa no wo fe na no na ya na no fe eti fa case ne bra oba na afom kwane afre production line 055 2601529 055 2601529 055 2601529 yewo Kumasi Asukra ye ne Kumasi Mall City Mall no na ehwe ne mo frɛ 055 2601529 producer ebeje wo so afei ye movie na yenko another update ye de ema wo eno eye umu ti na ya yenko yenko umu ayi bra no wo ayi oxygen de na da so anase no de wan fama no ne ye de kai eno ne ye de kai ababa wo ya wo 22 years a okowo ya ne ba enya yare okowo ya ne benya holding heart akra ya na ye friend no kra wo ahoma so na akra yi da hospital maami wo so ne ye de oxygen ye de asisi ne so a ye se obehia 1.5 billion and sana ye tumi ayi operation no e wo $1,500 $10,500 yes na nyame e ya adoma ye su ye na ye de kire ye tiefo e bo modi aba ye moa esanse akra no eye umu maame enie wono na chim ne wo no de na enso so dachi bi obeye yi a ne so beba mfaso e de ama oh my god na nyina said the doctor bi eso aba mfaso e de ama obi bia na wo yade na wo kwa wo twen no se obeba abehwe no sa na akra no eso betumi aba mfaso e de ama ye nti oba ye no ye nyina ye so mu ne ye su ye e de kire ye tiefo sre wonum se wo mondom ye ne ntumi nkwa ye akra no operation no kwasem etiefo nso e boaye pan kakra yetumi boaboa no nya ne a wo se ye nya ya eno na ye de ehye umu e maame ensem no na same kasa de wo mo e wo kolebu omo wo kolebu omo wo hospital mo na mo busa se yakosi se omo we ne ade nyame adom omo egu processes so omo kodu kolebu a doctors hwe na omo aye ntotoye ama surgery no atumi abasa ye tiefo madarom ma mo yesu frɛ mo anu magye yeso nyame nhyira mo mate nyame nhyira mo se ye base na obi ehia ne seya na ye de beto mo animu a na mo so magye yeso na kasika wei ye ko fefre na sa akra ne ko bewu e ka akra ne bewu ka umu bewu because kasika wei no ko fefre ne bebre se de holy heart ne kwa de am se jam aye wei aye normal because the way am pricing now ona ye de nyame ase ne se ma ko na bedwa for tenase na ye sufre ye tiefo ne arefo a mama said omode anigie agye yeso ema yetumi eye no ya na enwa because who mu ba e to say edida so de na asa je no be si o wenda so se ne sa ye kase nko be o kwalebu a na nka nya no kore but at least makosem si na dwa na mako na bedwa for tenase enei o kwalebu a wo mu eye entotoye na fi surgery no etimi abaso nti ye ntimi mamo ehunu kekene mu na aseda so de beda mo efi se ebi busa mana umu akosi sen mana but ye person ne moti asese de akosi ana se enne
wɔnom wɔ kwalebu a nneɛma ɛdeda na kwa mu ɛnhyɛ biara na yɛayɛ no surgery no awie ɛyɛ deɛ yɛnim sɛ yɛde surgery no bibia go through ɔbɛba aba ɛde ne ho aba bɛkyerɛ but ɛnɛ deɛ yɛpɛ sɛ yɛma mu no sɛ so far so good mɔmmoa no a mɔde bɛboa yɛ no nyame adom yɛtu anamo ama ɔma nkɔdu hɔ a nhyehyɛeɛ bi ɛsɛ sɛ doctor so de gu akwan biara hwɛ sɛ ɔbɛyɛ surgery biara no is underway a ɔmo gu so a ɔmo ɛyɛ. Okay, nti umu maame ene no aseda na mom ombeba na akoye ne jaso because na akra no adana wasen ko ba no pa no na ye nyina ye tena na ode aseda ne tiefo ma tiefo ne ahwefo no na akra ne san yare ti omu bedru ha nwumre kra nti no na ye ntumi nka nchen se ontwen na de achi a na wo se oye na okọ nti se nyame ya adom no mu firi kolebu ba na kyese omo ba be bibia kama enu ntimu ana mu bisa umudie no so de esi eno no onyame enkoso na onhram na onyemo adom. Okay, all right, and that is the update on umu edie no na yenim say de aka bia anso no mo beboa ye ama yatumi aye na ahyerade ani nti ye ko ye je pacho ye hwanya grow fine aba na yeba yebekɔ hospital na fe ye the update akanso atoamoso yewasem grow fine mojadro e de yankase kokoo ene yadro friend design to xylem na afra ye grow fine mojadro no na ne de kasem awu se Maa Akos tiefo na se de omudi grow fine ho adanse obi obenum bia wa adanse pa odi fa adure ho ti se de omu na eton maye na adanse ndi bebre obi si ne mani so bireme menum grow fine mojadro no edi so bire no ekɔ obi si ne nuru bosome mienu wa abra men kɔ hospital menum grow fine mojadro no ende sa kwantwade nyina afiri ho obi sa ho yaw maposo nyina ya me ya menum grow fine mojadro no ende yaw ne nyina akɔ obi se edura na dwo obia da ehwa nkromo no on de omini koto ha na omina beto ha onum grow fine mojadro no ende nyame adom ade achi a yesi ebebɔ ne purum nyane no ansa na osore obi sa ho tutuo ne ho nyina ye ne ya onum grow fine mojadro no ne nyina akɔ obi kra de wose mpompo na ebobɔ no ebodo na apai onum grow fine mojadro no ne nyina ahwete obi so odware wi a gye so okopa afe na odi adwi ne ho onum grow fine ekɔ na de betwam a grow fine oba bia ebi hye de bag im a yemfa ni agro menstrual disorders insebo mu asem ye beka ho asem enu ti se otie radio no a number no sa na o hwe TV ni so a mesi ya fa phone twa bi fra TV no se de ya okọ pharmacy a omre grow fine number ni 0244 59 65 32 59 65 32 menstrual disorders ye hawa abaye nuama num so ache fetete na nyame adom grow fine mojadro baaye no ene anokwan na si ama oba bia ebu ne sa obunete ti da bia ye baaye ka kire o se ma o mensi hu hia chen o chop money di mfiedu na makra no a oba Maa Akos ho a dano a ye beje ama na emom se awo na amade a oye ho hwea enye yi Nyankopɔn amu oba bia bonyini nso wan hwe yi a o mensi senti awo betimi abo Nyankopɔn di onkosua nyina gya okwan na aba asase wi so oba ne nkosua no so edoso yi 1 million na wunya 13 years na ka 300,000 700,000 edika ashidada da bia kopim se ebesa me akase wanya menopause so aduro mpanyi fie so to wan hwe ya nkosua ne besa esa so asa what the hormones ronko so gya okwan na aba asase wi so estrogen progesterone follicle stimulating hormones sa hormones no ba ebeboa ama okosua ne kra anyini na release ana ato de nyame ya adom ne kosia be ma sperm akoda awudie num ne afre na oba na nsia be ma sperm eruso ba beda awudie num na hormone foforo abepai no na ahohoro awudie num na aba ne afre ne menses nto ba obusumi bia no so hu mogya ni wa hu mogya ni na kyese hormones no ama problem enam hormones in problem ti se de yeka no ne dwumadie no akwese electricity no etimi ko high and etimi ba low emu bia doctor for atundiri imbalance hormones nyam se enye papa nti enso ne achi num grow fine mojadro no na regulate hormones no se de be ya ba omu bia be to kama ifisa doctor for ye hwemu ahu se sa hormones nti
yeyi emma edusi wa emu nsia wɔ nsɛbɔ mu haw na saa mma nsia enye den a baako nya baako fibroid abɛda ne yam enam saa estrogen level ni ekosoro nti maybe e be kosoro bia no e ma develop fibroid edam kitua bi kura eboa ma ne nyini ntentem sinu go from yedo ne control hormones no se da be ya beboa ama oba waye kama e ma nsia doctor for kire se baako benya miscarriages onyem na asai ampani ampa obi anyim fiedu asai fiedu obi anyim prenum asai prenum obi anyim predu asai predu nye abrewa bi na awie oba asasi su na obefa yare ngo fama yedo no se be beboa asisi onipadua ma onipadua na kama fize ma wodie no problem be wom obi dia fibroid da mu a etimi se oba saa na fibroid aso betia ma mogya atu e ma wodie no ye fra bibi polyps ayesa abotan no otukosua to mu a etimi sei no akola ni nyina ene tuduru saa bre no ayese de ko hospital ko horo awodie so wate penya ngo fama yedo no se de be ya enkofa ohaw bia amro menstrual disorder sidi gumu ahodo bebre ye be boso na wo mba kokura no waturu me ka ko hwe grow from agedro no ansa na dabone naba wo yoba na o menses ne eduru ho na wontimi mfa aduane nka wano ayare ene efe ice cream period no e basa tofe akona akoda na odi e basa e ma onye kese saa na onya iso enti ma onfuro yie ko so nya o menses so timi didie na watimi afuro yie wa afuro yie e do hawo na eba oba bi wo ha aka na wotwe enenum ama ne message na ba no bia betene nka premenstrual syndrome be bone nsa sa afise bogya na ba no mu ayedu ebeyi ato clot bisra no go from agedro no ne nsanim ne nsabo mu yawo no free ho oba bi ho mfie du no mu ne nsa mfie num no oba mu ne nsa afi no oba mu ne nsa ene feda aminoria na eminoria num go from agedro no adanse bebre aba so no ma eboa siesi oba ema oba oye kama mako obi de ba tot ene eba okira na atwa obi de oye ne de na otwe na otwe ono ahyehyɛ ama no ho obi ye ne de na otwe mienu na otwe mienu enye saa ne Nyankopɔn hyehyɛ ne tie bosome ne so a na otwe num amakra nye nenum wo obi a o saa problem na go fa magedro no obi de ba pain want me ma adwuma wo hyɛ dem ne na kokomo popo ene wo fefe ne ho onu go fa magedro na bibia betwa obi so de ne de ma eba so ayi ntwa bosome no ba gusu ye ne menses bosome mi no gisi esua no ko hospital if se waye anemic agi park na boso misra no go from agedro no se de be beboa na kotoko kra o ko first half this kan half obreki no go from agedro no se de be beboa ama bibia aye kama da bia so ye ba etu enu ama no mfo se mu amu isu contraceptives ebo mo ho ban no eye na emom ya ben doctor midwife nurse na won kire de na obi e befa enye se madamfo we enum bi timi me kofa bi wan hwe ya obewie no na o message ne mba ebi kura timi siwa wo ho kwan efise nuro no bebre woni side effect wo obi a wo sa wo issue we say abesre wa num grofan ka ho se de be ya busumi bia no obe ho message enim ba bi eto aduro bia benya grofan mo geduro no bia to se de ye ka no ye de yankase ekoko na ye adure se wo ho na so adi so briw we adwuma wa awia so we adwuma wo gya ho wo ho no wakoma ebo periperi won sa no na ye otitiriti aposo no aposo nyina ye oya dura na dwuna wontimi na no go from agedro no empompod ebo na epai ebo na epai ebo tirimu a ediwuo na eba obi dware wi agiso kofa afen na odi adwe ne ho no go from agedro no we oba ana bema na so de oni atenka no go from agedro no and menstrual issues inti ya to edin Dr. Mrs. Prekope de how bia no go from agedro sanity ya de beba inti so ultimate kan embre na ebe ba bia to aduro bia obenya go from agedro no bia to say a pharmacy shop, herbal shop, over the counters, when a friend drugstores no, yankasa so wakasa and number 800. Baby, I'll share me free, baby, I'll tear me free beer, Bora pharmacy, herbal, super grow from a gadrono. Name of so beer 2 out 1. Asante region ha, and a Kumasia, PFA pharmacy, or Tafu New Road, per 1,000 cartons, Benyamau. Misty herbal room, Angelus room, Danny herbal room, Apidank room, Qualinako, Alston, Blessed Require, Kewu, Tinated, so full light, pure liver, Buakwa, have me was a for poly, opposite to her, Jal Pharmacy was a for him, Fee, Ubenyabi, Sas Herbal, Patasi Blockhouse, and the name of Patasio, Costa Pharmacy or Pampaso, Yellow and Orange or Mukum, Smart Herbal or Boissy, Ubenyabi, and cry for Michelle Monco, Kanshi Drug Lane, Kingswalk Herbal, Tinated, the Nabua Check, Angel, Ruta, Repass, Halos, Omina to go from a drono.
Asama for Moko Ekus Pharmacy, House of Drug, Vidama, Obenya Grove Farm Majadrono, in Koko Hillside, a honey friend Isaac Drugstore, the OPBA, Obinyama, Sunyai Kapeba, Mose, and a green light, Obinyabi. Brekum Dr. Clemento, or main station, Obenya Grove Farm Majadrono, Takwani Pristia, or was a Bidofi, Grove Farm or Bogosu, unique heba, Obenya Grove Farm Majadrono, Takra, the crisis, the answer when a friend approaching Cracker, Obenyabi, Elibo, or the low, Grove Farm or Cape Coast, Boachiansa, and Apena, Wa Obruni, and 1,000 pharmacy. Tamale opike gombila e basi ya ni yi memanum asi aka ma kwa ho asem bema obema no enye dompe ne shem e yentini ene moja fom tini esinum go fom agedo no na yi srade afiri ntini num se de be ya ofre na obege oso emre ni ti je number no na da foforo ya beto aso 0244 59 65 32 0244 59 65 32 grow fine makes you grow fine yenti adanse yi embrasisia medindi na nekwia mekasa free boshen na komasa boshen Onua TV na enche yebekwa homane so na ye ne evangelist Samuel Mensa akwakodi enkomo ni nyina eye yenua ba Mary Ejewa Mary Ejewa oba ye na chese wabubuo chese ontumi enye no ho hwe mpacho mo fa video no to so fast wabubuo na oda ho na ontumi mpeja ontumi nsori ontumi enka ne ho wontumi enye ne ho hwe wa brabo imu oda faako anu aso oda faako enipa dasani a yesesa no na ye chese yentumi mfa ne body na yesesa no ankasa baby a woguo no se woguo ano no case we ama nipa binu papa nipa binu ra ho nipa binu mahunu se enipa ansa yes mama gibi amekasa ya adwuma we ya mobo yes adwuma because sade nkofo si hu ye wa abonte no so wo adwuma no ma different I'm telling you totally different na ebi ne de maami e de a o se nipa na mo fe but nipa ansa na se wan hia saa ne o ma we bi ne wa hu we bi a wan e wa adwuma se obedience apem de me wonni me nipa kwa me ye mama saa te bia sister wo mu se towa nipa kwa wo nyina wa baba to wa baba zero da ni obia wunyo obia na enipa wunyo obia enipa wo da ho na wuntumi nsore nyonso wuntumi ko toilet baby akommod wa wuntumi sa aboaten e ba wuntumi se bibi na ebebo wa wuntumi mpeja wo ye nipa wunye nipa ma wonim say sa Mary ba no and I'm starting say medwendwen ma bi hu na wonim atoda na edididi nko ma na say oh yes yare bi ye na ni fra yare de na yedena kwa akoto hospital ya yehwe no doctor amaye say or the 3 months na ebehwe no yade ewie eno nti oguso ewo ho a yeguso anso eje etie for ho mo kakran because ekana eba no ano esoso na ye me evangelist ko ho anope evangelist na pacho mo ho te say Yankopon adom yina ye say na Mary hu sitie Awurade adom abeto sisters mpiem pa na edi na ekoso ma ye bibi kakra wo hoi Awurade adom ye ba ye doctor Akoma to fefe na wa she treatment na massage room ene imori room ne abi yina wa sha yina so when did you know Oni bua se ye behwe yini abama na moto so asha se mo so se ya ntu ya nsem na continue and ne ba no teacher first the difference in pa and the system is serious about one okay and sabre ne mano e wo ne ba no wo ho ne kuru wo ho yesi ade no kono bushia ni bi kra pie mu wo ho sen na eno so sitie yo ma sabe le bawo ha na bawo na nikuru na enua okrate enano pro beko na watikoko eguro no mo a obi koko so sei so ba so ni bi so amama se ntano pe yoko so asha se na ko de ya tsono pa obi ti twa no no aba obi ti di ya
na otwa no ho aba nti na eno makola no so ha eno hwɛ de ma me kama na na de ne people no so da woman yenya sister bia ono so be gyina ni na yɛtua ne ka ama na hwɛ ni aba ebi amai nti so fa na de tie ni na sɛ ukoya woni doctors di nkomo ne de gidie wo ho se ye maame obetumi asan agyina ne na so bi awurade adom doctor amaya rehye mu paa sɛ bɛɛ so many examples bi ojiri fi ni aba de so na one so where did you so we da ha no kwa nko fo bi adanse terrible situation na sita kra we nda so na tumi na so na on be ju na grupo nti ya we shimi pe tan ho beto sabre yenua ba Mary Ejewa na nimfo e wo hospital sese na ye video ya ye de extremo no na ya gina to ho ya doctors ejina ne so na ye behwe no kama Pastor Julius Marco anti on say the Awurade asepa na say Dr. Amaya assurance say nyame adom enioma ebeye fine na tibia no de so when did you so tibia no de say de so ashase mo na wo kan se bi wo say on say ya na ye wa adwin bi say oh yare bia de ye na ni fa yare de ye che yare bia ma obeso wa say about ba mama he saa de we si ya madwin mama yare bia ya say woni padua kwa ho ya nyana ni na afira nyana nsa na ye ne ya ne nan koa no e na ye ne ya ba mama wontimi nya hwe wa dabi o ni padua kwa na ka ni nyina bi o ba wontimi nya hwe wa brabo it is okay chem say ani fraya de unhuna de ya che de o ko mu se si ya no apart from say ontimi nya no ho hwe no so hwe pain ya wo so ne mu abenabo ya wo bo esun ejei wo so ne ha ejei wo so ne enye se bi ahonam wo do dabi pain wo na mu ntimi de me bia mu abehu se mfa ni pedua de se de nyame ni pedua de se ba bi akoka nya de ena me ntimi edwudwe sa de na madwu ko si kokram ena me ka se ehwene a ye de homi ba se kokram sisi na edamagia na ma wan ne homi no kwa wonya problem asade no na nim dua se sa completely ni pedua de eti wan be ka se obi ani afra de ya obi but ni pedua na kwa no nyinara e ya de ase in fact a touch ma e burden na ye nua ba Mary de wa me hu se sa ni pedua no kwase no se enan no anya me dia maye no sa ehotete ma ya sempa sa ya sempa pa emfa woni ba ho ofe emfa woni ahode woni padua no enan na eni ho mesi pastor dia ma me hu se bibia ka obi a ehom tepa se nansi yen na menan ai na menan no me da eho kakra no na me tu mani na me pese mi ha me so de ya wade na me kai enkane no mi ha me pese me so de ya wade ne wona ya je wato me ye we na me ye we na me nan age me ato ho na je se me tiambue bi mevua why na be so me mu why na be boa me se wo me yi we ma me wo me so we wo so me mu ma me kwoto no kwa ya dia ka nyina ne se ba bia dia ma me akoto no atusika atope adwuma ne de doctors omo be ye omo afamu die bia na emumu no enye bibia nso ena womo ebetumi afa eye support nkakra ena ebetumi de aboa amaye maame watumi egina ne nan eso enu nti yegusu ada yesre etiefo sese mo hwe ye maame situation na se mo hwe ebra na bai 10 years akoda ketwa yi ebetena ha ne won kanyina ne se eka wono nko na ko wo school mu te se de ne mfefo efo school na so se wo gya wo maame wa ko school na why na atumi aso maami emu adwuma na obeye no o se na niji police adwuma o na niji police adwuma ho so de ye mfa ntena fi eze se wo ko school
na say ono na adane caretaker wo efie na say 10 years Maa Akos say sana ba nipa bebre wani so ni pa ba bebre ni so ni na to nsum because of tibi and na can say anya wo mo na street so anya wo say be otemota anya wo say be mo pia trog na be ka say o mu ni so ni wo ma bra boy ya na say ma wo hu su yo situation be say na wo ma me wo we mu a wo ja wo ma me wo me na me mra me hwe wo why na me hwe no ese se wo na wo hwe wo ma me akra ketua wadi amia ne ba na di ami o akra na die wadi amia pa akra na die ha nyanya me na waba be pie akoma mu nsem so a na ye boa ya ye tiefo boa ahwefo boa mama ka akra de ehwe ma me hwe ma me sa na ka da achi na ne da achi aye basa na e basa ti o abonte mo bedwen se e na e bi akra no won pebre e na ma me na ye on say de bia me ka se me dem a me se tebia no se wuni ma on wo nyansa bebiri na wa wura mo na bo se mata sa wo nyansa no obi bedwen se e na unya ma me onko e na unya ye na obi abeche but me se wo bi na bo se nya better sa me de adu no die ye nua no ye ma me no ye papa no ye ma me no ye brothers no ye sisters eye mo na mbeboa ye musika kakra na mo de bre no eno na ye de ye magic no ye bia me ka se to da ye busika bi wa obeka se ye ntimi hwe yare no ba mo kakra na mo de beba no obi ho a was 10 cities no de aba enso wo 10 no ene kan obi na ma ene ebi mo adimi akwakoso wo ho ya se wo de ba wo do message ba na wo de WhatsApp na normal message ba na ya bo that is opese bo di nko a because obi ho a ono so pese be bo ni di but ye pese obi a feel free you know wo pese bo di a wo de message ni ba ye be bo di wo pese ye be bo so as mama wo de message ni ba mama media abananso mama mo that is fine ye mode mode adwoa orani nyame ensra mode pa ena IJNE engineering obi edifiwa ena Georgina Sapon na naba techi na naba nyame sha na naba techi nso de ne dia ba ena BJO back enterprise nti wo de ba wo de message no to aso na yakan e amount ya bo wudi no 0533 487726 0533 487726 0533487726 ekua de ohwe bi anachese ne ra hopa e wo 0530 wa ye maame no na ye hwe no ana enru ba bi ama ye nsa anyene na afi ye nyine mfi ye ji awade de atiefo ye ji awade di pa se ono o ye nsenkyere no obe ye nsenkyere e bia wo so utie ye bara ka Akoma pa se be support o de bompa egu so e wo bra men so me bompa e de ma otumfo nyankopon ye da wase amen ye da wase ma anuanom a woro nsa aka won a opeso o Sunday bibi de beboa e me de hwe enu aba Mary ye bompa ese se obi wa ho hia bi mu se obi okodenda bi mu se obi wo amane bi a ene na edi esi a ye srempa ye esre adom de masa wo nikro no se obeye na adom no waye no mo ye mpa ye no se sempo bibi nam wiem sensen wiem osunsun fam a eba obi fie e de osuni amane abere nsa de Mary ne fie ya were ho ya o ye bibi di abo entewade yi sa amane ne firi ho ye bompa ye se wade bibi adom pono bi wo bibi da na koma so wo adwuma sema ware sema wo obuoi ewade na waye ono so de ama no na wakasa mpa me digidie baaye no ewade nso ama me gidie anya kwa ye de wase ye jiudi ye nim so obeye ntini ya down wo Yesu di mu amen amen yamisha wa ene wanya Akoma na wanya opepa se won so betumi a support na de be catch us se obebo obi e wa Akoma mu nsam ye platform so a wo de no ansa wo kakra wa wo yie no obebo mpa ye de aguso waka wahia de ede aguso na wo de ka kire nyame se yade bi etese Mary eje wa de yi de enka mane mabinto esan se ene wonai wo ho onsa wo ho obi bia wo ho a otumi kokoye adwuma na ubedi na sabre yi a bibi se to na woda fa ko a obera kokoye adwuma ubesidi akoye adwuma ubesidi akoye adwuma enti no yade bi se de onyame emane mparo because we wa na anwene ho pictures no na sabe na onyare ye no we fa pictures ne bi toto so na wo mo hwe se de city e bia oso wo tumi ye adwuma bi ya bi oba wodon fufu oba wo no otwa blacks o se me twa blacks oba plaster down na tedana ya de ye no o mo atimi ye bi o wi awa ono
Oyabro. Eji onye se bi on pebra na se bi a se onam no so nimfa so oye ni da so ankasa but mpo firimara otamfo na fa kwa yare pa so agye nani da so no nani je ni bibia waje afrede nsem ebusu ase wo ye bayifuo ye behwe ni nti ye behwe na ma ne ho ato ye behwe na ma ne ho ato ni nti wo ye bayifuo nti won fa ne bayiye nko ewuom won fa yawo ne bayiye nko wuom na yawo ente se won fa na onam ho no a okoba no won de na onye bayifuo oyare mum no abe oyare ye na bibia be ka no ena wo ye bayifuo won fa ne bayiye nko nti ono na da so no ye de na ekire wo no oba na waka akonyom na ye kukuru no na wo damu na ye ntimi nya ne hwe me pa ncho enenim kina na ebra na wo ultra breaks o don fofo o plaster down wono no onim se ebedru baabi dabi ama ne wa befo ama sabe ne ba ne beyi ne to wo bebo mpanimfo pampers na ne beyi ne to no wa bepa ne to wa so da ye da wa nwe ne da me de ye ka bibi sei a eya me pese wo beboa bi firi se unim ochina asem o unim ochina asem bread bit na wo se na mehwɛ mo sɛdeɛ mo ye program wo hwɛ no wasa hwɛ repeat anajo asaka anoche obi hwɛ no wo hwɛ yɛn na minim sɛ yare be na me na 1 D4 yare be bo ma so akɔ ma wo so akɔ hɔ akɔ srɛsrade ko nyini da but ani ba no ho so no bra enye ohun akyi o sister enye ohun akyi nti wo de ye bi na nyame hu mɔbɔ ti o ye bi na nyame hu mɔbɔ sɛ anya hwɛ kura no senke bibi kura sensenwi ma eba ofia wo hu obi mobonti ewade so hu mɔbɔ entina na ye pesa wo ye because woni mo kyena sem na woni me ebesie e na woni me ebeto nti wo de ye bi na wo de jai ma ewade se ewade wo de besire o se bibi sa akura wo ho amesumani na te se de na Mary ani na ato ne ya ewade boa me ne hu me mɔbɔ na ewade betimi ayesa atwitwa agye nti bra beboa o ka bi ya pesa bi na wo manya danse ebi aye bi wo ye platform yi so nya gidie wo manya danse ebi na won so de ni ya won so de benya wa danse because more testimony kasiye pa manka ebehamo eye akrana onum sudano edene ba ye boa no ni kwano minni ska de na aka me ho aka me so 20 cities ndiye kamakoma nite sa kamakoma tete mahu sa de ni bita kamakoma easy ko no kwari o hwie ni na gu no ha ama no hu ni na roye one say young quantity. The Kamakuma star come when I 20 cities. Into send the buy me peba. Namicatera de say, a year Akoma pa. Metia Corona Sam, the mania, media send this funnel. O mamma bunny, Namicata and the chart in a bonfire sacrano, but so no, you been a star, you Yana Watson. Into my say, no, baby, in your last sickness, I say, no, we am but of a son, come malaria. Ko malaria drum ye so de tia na na eti na de bidie ye mi de o se me de ko hospital me ko hospital me e me o se me jun so ba no mo en ko lab me ye me ko jun so ba mo hwe ya o se me ni na de me ka hwe amanfo a obi a like leader so asa ana se obi a ye buanya kai da kai nyanka na se kuna fo na se obi a ohia mo biara so nisko o so kakra na o de sende na o ka de o pese rade ye ma na ono rade no on fast no ye ma nti kakra me sende ye no ne rade e dia fast ata me bani bi me ka ta ma so nyina se tenke se dia ye like obi hia moa na se obi hu tchima ne ka se ya moa obi ayi na kuma mo fa moa one country no rade said the all social rade money in sanka nti na me testimony no e pa cho me wadanse eji madanse nyina ne se onyankopon se omamu wo nhira esen oje ampa e na no ma me ne kunu no mo baaye no adoya me beye ye onyankopon afa so ahira me amana boro so kakra bi na me de baaye o na so onyankopon de wode ama me no eye millions me si me da wo Ghana a edru mo so adoya me ye nti onyankopon so ama obi aye madoye kesi a wo bo me dan ne so ache be free entu ahwe we kire se Bible so mamu wo nchira chen oje na eyampa enti anuanom a mo hwe akoma mu nsem na muti akoma mu nsem madanse ni medi we hye obi enkunan se obi
eba na si ehia moama na ma yempopo yeti e ma yentwentwen ye na ase yemfa ahokeka de wuwo biara kakra biara wuwo biara no fa beboa na kakra bi na mede boa yo na eso Onyankopɔn ama me mpempempempem ti wei ni madanse nyame nhyira koma mu nsam etiefo ahwefo Maa Akos ni na bedwafo nyame nhyira mu bebre ontom nkwana mu o mani hyira ni mu so ma mo Akoma pa nipa ba mode gi wo mo na yenso so nam enu so nti yeso ye fa so na yeso ye nya ye mmoa nyame nhyira mo bebre na omamu wo nhyira echen oje ampa nyame nhyira mo ma ba omamu e wo nhyira echen woje enu nti wonso sadi etie bia no na wakakra wa bia ensa ebetumi apagya mami makasa ne video no areho enu nti wo dia wonsa ka video no kra no a wonso se wo group bia wo betumi e dia tutum wo group bia na wo de tutum sa no a eboa e ma wo muhunu sadi enkrofo boa ye little kwakudie no we no so betumi ayese bi ama etumi aboa yen na yetumi ahwe no yen hwe no esanse obi enimochina baby awoda no onua enye easy kra MC Baako na pomoti sen Nyankopɔn adawroma na wo so e nyame adom me ho ye pa enough form de enchia be free doctor ba ho am yahwefo ne atiefo we dey say mani tua mu bi eye ne aye nchen no wo en Maako enough form on say ade na aye no no e wo say yedimi de ahaban no echechire fa ba bi a wanya ohaw no na abeda apagya no yen eno ne was raise o pagya ne nan na o de bandage ne normal ne fa wo chechire no Maako abrante ba ko doctor ba ko he ne friend Fred Nyankopɔn ko so no nhia no amen eno frɛ me me beka ho bi o papa ne ye ka ho bi no sabi wo ye nipa nti untimi fo so no sɛ o so ni mu a bra obon no Maako eno me hwɛ woman ne saa me hwɛ ne saa na afi mi ankasa me John na me ra ho sɛ enipa ankasa nsɛ hwɛ enipa nsɛ hwɛ MC enipa nsɛ hwɛ na kyɛ sɛ ɔbɔ ne ho adagya kora o enso yale nti onfeli obi abiem da bi yare nti onfeli obi abiem na hwɛ kwan a ye fa so a ye hwɛ mami because o se ba bi aduro no e ya haban na wo se ye de to ba bi a e ho na rewe a wo nya hawo no but o pagya ne nan kura no e dia fa o dia haban na to so no kura no enna for me se enura ye di ne ho ba de wo ho e ma Nyankopɔn da roma yetimi ne ya hya ase minim se Nyankopɔn ka ho ne nko ade ebeye yama ye ma me na timi asore enti obi a wo tie ye afamu de wonso de wo no wonso fa beboa support se wiase no obi nim kina na yade de ensuro mfali obi a wo yade ya abrempon bebre ni adehie bebre esikafo bebre yade de omo atofom enti yade ni mo hiani enim sikani enti nei so obi de aba na wa kwanya bi so obetimi ayi bibia aboa emre na ni we na so Nyankopɔn ani o we ni adekase a wo ba ade ne hwe wo se wo dadagya no wa mehwe me ye nye sika ne ntumu baabi se nipa akɔ aho kyire mu no ho na wo se oboa nipa enti atiefo nyina no mommoa nye ntimi mpagya ye sister yi na me de mimi nim se baabi a obepie no ene kwan a ye fa so a ye hwe no Nyankopɔn adawoma ebie ni ba 1 week 2 weeks no na pains ne yawo na wo fa mu na afei abrase na afei ye ne ho adwuma na se yenim die yehunu Maako yenim die yetimi ye enti obi anso mfa mpaibo enta yechi Nyankopɔn adaroma isa na ya na da bia de ye me yawo asase ni se hiani bia ye bayifo ba sika ni nya da bi African ko ade hiani ko a yade a wo bayifo se nyame amoa ma ho anye fe na sika ni wabusua mu kakra bi asemba ne ye point ye we ya enso na wuni mo da bi da se be wo ye bayifo a baye no eye honhom ba physical no nete wo no enti die na abaye so atiase ba ni nyina no Maako ewo Nyankopɔn ensem enti na awia yi ye bede obi ase no mo akoso no mo aboa ma Maako ene na bojafo nyina nso atimi ama maame na atimi asore enne eye da foforo ye kan kasa ne ye ka dompe eye Dr. Ba aso eye anada ne da nyina no utie yen ye kan che wo se yade de me kan che wo se yade ni mu bia enti sa wote wo na wo haw bi ewo nipadua nim ebia wo haw bi ewo nipadua nim adabia me ka to se ade bi ebesi wo nipadua me nsi kwawu obi a ne yade be ye kese bia abone nka ye nkakra ye kaso obi hibo ana wadwonku a se wadwonku ehya ase se bia wakote ahwe ana wote ka bi mu ne bo mu a
wo sha se wo Philippines bi ana ye wo bi e wo adwonku a ana se wo hibon ho na bomodin se wo betu anamon efise ya ade ba ko betimi am wo bubu agu fam wo hibon ana wo adwonku no e betimi am wo bubu agu fam ana na mi di nkomo se ne ye wo abrantie bi a wo ba ya so ye wo na eyi ni nyina te se ma mi die ye ono no no twika ana ka no se anwaga ni road ho ana obi di bebo ni diem wa mpira wa anya hwe nti on de okoso etwi ne ka 2 years ana de ne to fom e wo St Paul's o mu de ni chini ya no mu de ne bre Dr. Ba Nyankopon daroma wodi broso a na ye 1 month 2 weeks wanko 2 months kra ana ya pagya we America say obi oni me otwika e wa atonso ago a wotwitasia wo hyiame a deda wo ye freme no enye ye ne anka bi a this time ko date fom enti sende ye di nkomo ne ya ka cho say dompe ho asem ne yemfa ni agro yemfa dompe eno obetimi hu obi na ne kotodwa achia ne kotodwa na achia na adwe nyina be ne say eni ya na achia enso na edi nka abo ne nka ye etije Dr. Ba namba ye didi dwuma no pomoden se wo de na de wutimi foroka unkotodwa na ye oya unkasem na ye oya obetimi aforoka tu na montem na bla Dr. Ba obi sia de kese ano kwan se de be ya woni padua benya no fa hodie eye 0244 988 004 0244 988 004 and ye was 0244 08 34 82 0244 08 34 82 Dr. Ba e Kumasi atonso ago aban hospital na chi ane ye wo ana nkranso ye was Printers Road 18 junction etina me ni wudi nkomo na me ka che wo se yaleda ho ya ade a enyenyenyenyenyenyenye fisa ade a ma yaleda ho eye ya ne se wana nka be ko akopezika be hwe ho wana asada ho no entina bia na ukotodwe achase eye wo yanka krakra misrew ja ontiment ne nro bia wutwutwugu ni paduanum na ohwe one day na wonso wantimi ansole na afia akoda ne asem entina se bia ukotodwe eye wo ya achase wonhono achase eye dede esu kekra ama wona ne krachia ama wo kwa na etoto ba bia Mr. Obomoden na fu ani kire Dr. Ba na bra na nka se nro na ye de ye adwuma no ye haba na ye de san yade no ye mfa bi ntutu kotodwe ne so mawo e ma yade no emfiri wuso enemi ni wudi nkoma aka che se wa poso na ye wo ya enne sasabro na aju ni padua boso enne wo pagya won sakura mpagya wo to nsem to obi ne konkura wo twa ntwa da bia wo ka che se wada ne kon so mame nka se we nche se obi a wo be sha se Philippines bi se wo twa akon ntwa no e che se wo spinal cord na e ba ho no e ho ya aka enti ya bomodin se wo betu anamon so do ani be kire Dr. Ba ho se de be ye betimi amemo hunro den haban aka wo na sa de kese no afiri wo nipadua mu enti na obi a na aposo ye ne ya ene obi tia fom a na aka wo no ene obi bobna pa me ka che se nkase mu yade se ye wo pa na wanhwe ya wa be kase obi ana ye obi bia na obi na ato adu na so ye kase no fi se kase ne hyase se ewiwe firi enam no ho na no ewiwe na fi ede yaw ena ebre nipa dasani enti na awia yi obi a wo tie me se wakonya nkwanhia ama wunu amu dompe ana kase wo wonsam abuse pen no ni nyina wo bomoden ba Dr. Ba wa esan se ye ne won haban ewo nubra ni nura ye de ye kase ho adwuma ema dompe ana nkemu abu no etimi to ano nti fa wo ba na wapira no wonua na wapira no o ma me wona nana ne namu ana ne nsam abuo no amude ni tifie no momfa no na Dr. Ba ho ne mfa bibiduro ema brewan ana akwara no wonya no fa hodie enti na awia de meka chon se wo wonya nkwanhia ama ho ba bi dompa abuo no fabra Dr. Ba ye ka ni se ye obi nim se nkwanhia ye ka anko da bi wo da mo tehwe wonya nkwanhia afuo mu tehwe wonya nkwanhia ni nyina eye nkwanhia ti unamu abu a fabra Dr. Ba ho afa na mi ni wudi nkomo aka che se wachi kasa ebremu no ebetimi amu abubu aguo enti ne pensi bi a wote ne wo wachi kasa no ana wo spinal cord no misrew se tu anamo bra Dr. Ba ho na wunya kwan tu anamo ba Dr. Ba ho a ena me hawo nkasem ye wo ho aduro ninti obi a ne spinal cord na chi kasa se bi mu abiebie ama se bi wabubu agu fam a wontimi nsole nante no me ka kire wo na mo ate ase ne se Dr. Ba betimi amu wachi kasa yade no akọ ama won so ho ato enti na awiai obi a ne spinal cord na chi kasa edon so na hawo ne amani abamu a omra Dr. Ba ho awiai de me ka kire mahwefo no matiefo no se ye kambu mu ade kan se obi owo dompemu enkase mu haw se ye yaw se ye de no ni nyina no de ba Dr. Ba ho a
nyankopɔn adam ye won haban wo nura ye de beboa wo ama saa wo haw no afiri wo so ene ye no wo kasa ne ye ka che wo so obi a wo adwene mu haw wabɔ dam no momfa no mmra Dr. Baho sɛdeɛ ɛbɛyɛ bɛtumi aboa no ama adwene no atumi aba yie obi a ɔsa yam kuro ana ɛtete no ɛnɛ wɔkɔ kɛtɛ so a wɔnda ɛsiane sɛ ne yɛmu dwa no aduane tɔ ne yɛmu abuei aduane antɔ ne yɛmu abuei ɔno baako odidi a wɔfe wɔanidi a wɔbrɛ ne nyinaa yɛ yadeɛ baako pɛ a ɛyɛ ɔsa mesɛ so wobɛtu anamɔn na wɔbɛgye aduru ɛyɛ bosome baako pɛ ama ɔsa no afiri wo soɔ ɛnɛ meka kyerɛ sɛ obi a kɔmpɔ ɛtete no no so ɛno nso wode ba Dr. Baho a ɛyɛ bibiduro na bi ɛna yɛde bɛsi ano kwan ama akɔmpɔ no nso afiri wo soɔ ɛnɛ wie yɛ me ne wo di nkɔmɔ yi na meka kyerɛ sɛ twerɛ yadeɛ ɛyɛ fam yadeɛ no ɛno nso tete nkurɔfoɔ da ne da nyinaa no yɛka sɛ yɛ abɔnsam yadeɛ Dr. Baho se wɔn deɛ woka nyina wagye wɔtom nanso bra na bɛgye aduro na fa hyɛ aseɛ sɛ wode yɛ akwaraa no a anaa wo maame na twerɛ yadeɛ wɔ no so no ɛbɛfiri ne so ama ntɛntɛm so saa yadeɛ ɛtwerɛ no afiri ne nipaduam ɛnɛ wo maame bi anya stroke o papa bi anya stroke wo nua bi anya stroke abɔmɔden sɛ wode w'ani ɛbɛkyerɛkyamfoɔ baa ɛnyarewa nyinaa ho bɛdwane na afei yɛahwɛ nama stroke no titiri ɔmo nsa da ɔmo twe ɔmo n'ase no yɛaboa ɔmo de haban awurawura ntini ne nipa nipadua no mu ama mogya bi a adi ntimi ni afurisa ne wɔ nipadua no mu no ahaba na kɔ biebie ntini no mu ama nipadua no ɔnya mfa ahodie enti awia yi deɛ yɛka kye obi bia no sɛ bɛrima adan ne dan nyinaa kɔ kɛtɛ so a wadwo nso bebree ansa na ade akye no wonya haw fabra Dr. Baho won so a no so ne ye de droba bi ana pipe bi ana cancer bi aye wa me ne obema no wo ya ho hwie nye wuntimi nwonso no ni nyina wo de ba Dr. Baho eya haban ebebo wa ma wo dwonso sem ene obema na ntimi nkoye no ni nyina atimi agina ye ama won so wanya fa wodie enti awia Jamaica cho no se ye de kasa ni nyina beba awie ye ena awia yi ba wuti andaje na se wutie Dr. Baho na sɛ yadeɛ bi wɔ nipadua no mu na abɔ mmɔden de bɛbɛn yɛ nea yɛwɔ aduro ne ahaban a nyankopɔn adaroma yɛbɛfa so adi awura nipadua no mu ama no akɔpam yadeɛ biara afiri nipadua no mu gye yɛ nɔmba no ne yɛmfa kasa no mmerɛ wieɛ yɛ nɔmba no yɛ 0244 988 004 0244 988 004 and yɛwɔ 0244 08 34 82 Dr. Baho ewo Kumasi atonso ago Aban hospital n'echi ana nkran so ye was Pinterest Road 18 junction ena awia ye di nkomo awie mesre won so wo yade bi ye nkasa mu adu ato fom a bomodin se wode wani bekire echamfo ba anyal wa nyina bedwane na awie na yade no kwa de nipa bebre digi omudin no eye ba mako nyankopon koso no nhira mo pa amen nyame nhira Kachi, unemu bua unkoisha Dr. Baho uye denwa. Nyanya, oh, mesi yamfani ko mami buruwa. Ayi, mami do buru. Do ni atele be ko. Bra, mumi yamfani ko Dr. Baho. Dr. Baho oya die. Bra, se pa no nompe mu adwuma, sasabro sro Dr. Baho oye. Kemi kwa na beka. Oh, nompe mu nimdi onu ana ye expert nya zanfo no. O akra eni Kumasi nompe mu expert yen kan kyerɛw. TV Akoma mu nsɛm dwumadie no ɛnoa ɛna yɛde ɛmamo no ɛne ɛyɛ fiada ɛne na yɛbobogum saa yɛmamo update no nea ɛkɔ na saa brɛdeɛ na yɛgyina yɛnua ba akosua Mary Ejewa ne deɛ no ɛso na yɛka sɛ wode ba biba na sɛ wo send message na kyɛ sɛ yɛabɔ odi nti ɛba yɛbɛba bɛbobɔbɔ edi ne bi na afei wɔmɛhunu sɛ yɛnsa aka nti yɛntwa yɛn ho mmra sisia obo me hu ye what sorrow dua so adan ene de mewie ya bo doctor si menya hepatitis B ene na wonti hene yire Dr. Akos dua ya wo power specialist herbal hospital nka yedi a wosanya binie woje hepatitis ayeresa ho award nko ankron na se bibidro foko akansie wono na ji hepatitis award woje ji bi
ewo wiase wo te ho a na wadɔ wo nua wo te ho a na wabu wo nua wo te ho a na wabɔ mpaye wo te ho a gye sɛ mmema wo ho so mmema wo machi so mmema wo ho so wo ne mme emfa me say sima na wo bɔ bana na wo bɔ wo say ya na penipa mu a na wo penipa mu a obi ho a wo ne obi na tie obi owo a oni ne security man ne wofie obi owo a woni in the house help e ne wofie na so ne kraman ni bulldog wa wo manim huhu no aduane a wode be ma kraman na die no wonfa ma ne house help ni da wonfa ma gate man ni da wode be ma bulldog wadi wo bulldog che nipa dako oba yare oba da ho ina ope obi ama na so mu na wadwo so ye be hwe se bulldog ebetumi asomu amu akwadwo nso ana se eye wo house no na wo security man no na abefre no oni obi ti wo ye hiani ono no ya anwo ne hiani ye wo ne sikani ye wo no na golden spoon na hye na no onim ahokyere ohunu bi da wo onim ohia ohunu bi da enu nti so oni hiani ti a omu no obuni bulldog ye bedware bulldog yi ye nunu ne tiremu ne ye spray ne ho ye twitwi bulldog se ya ye ne bibia de ama no na ne house up anasa ne gate man aduane a wo bedie mpo eho ode mame bedru ba bia no wosika no untume mfre sika no se Akoma FM 87.9 Kumasi ye nipa na abefre wonom bu nipa bro ho ase se de etie bia no wo benim kire mu asa asem na reho ene ma me bi frɛ me free Nigeria esu wo phone yi so me pa cho pampers no we munkukuru mre me ma me bi frɛ me frɛ bijan wo su wo phone so esu akosu ayi Mary wasem ni nti wo so no kra yare o ono yare but wo hu wo die no wo hu sɛ yade bi kyɛn yade bi to wo frɛ me nyina wo su adawro ma wo yonko da no woda ye ka bi aye atie ma ye eduru ba bia wose ye boa bi Akoma FM 87.9 Kumasi Mary je wa pictures kire wo a wo be koto wo be salute wo be su na wonim se bene bi beduru Mary what's ehami o ehami ya na ye ne ayi adwuma we de me se wo soro amoa yen ya be dane akɔwensafo na ho te sei mama me pa cho Awurade adom ene mo mpaibo nti wo ho ne ye mpaibo nti wo ho wo de wo ho na enso nye na hungunu mu a pa cho da bi papa Akoma FM 87.9 Kumasi ye da nyame ase mama na wie se wo pe baby pa no akọ no atumi akọ akọ nyama yaresa na wani atumi ahwande ayi dia ebia back clinic ne yakafo wo no de ama wo ye se etenesi wani so ana wani no oben ade a wo hunu wo akira wo hunu ene ade so aye wisi ababi abekọ ye ebia back clinic eno achi ne yade bia ne agi ne padua no akenten so na woje ho a enyi atra wani gie so no so ebia hwa na Dr. 3 days of rasta obehwe tutu ase de ama wo Kumasi kwada so dwena se oben main market no na bomodi and Fred doc e was 0541 565 199 0541 565 na Best Brain Publications Limited say ene bomodi and beje enwoma ni bi e wo won makache e beboa ma oba no wa ben se metron croporto enu nti bomodi afo ni kire ho so op textbooks e the menagerie kg basic 1 to 6 and afei junior high school ni nyina no obenya textbooks no bi e wo ho hyene so ema me so opesa oba no obeye professor dachi bi dia e Best Brain Publications Limited ngoma e na wose wotro edema Kumasi pankro no owo La Posada Hospital Hotel La Posada Hotel ho e na owo wo de friend 0509822399 0509822399 na yakwa nim na Haxa Mixture eno ne capsules no so de ene wo awunim ye also tanfo adropa nei wahunu obi a also amana wiewie samu akoni adu na fei watete se konte ba wodi ya ne se obema na Haxa Mixture ne capsules no ebe ye also tanfo nti also hunu no a
ogwane na amuro mumrika ba bi eto nro bia no ubenya bia to na emom wo pa asem foforo wo de media ma wo yi echi afren 0240238310 0240238310 na chese ye kwa yanim ankasa enne de hye bi ewu ama wani atomojam oje ho a enye mesere wo adabo mode yanse na ye no tutu ye nyina no mo nsan fa nka mo bre ho enu entisa mo be wie ye no na mo ye bo chen kontom na ye de akaja enu nti wo de fama grocery funeral home onu mo ankasa ebehwe na fei wo ma ye ye ni nyina de ama wo de ansem ba betra se na mo age mo nsan bode ye mo wi amonko ni aka ni nyina so wo mo be ya ka ho free kenke kosi kenke fa eho contract no ema eye grocery funeral home wo mo wasafo wo ben labor enka ne ba bia na cocoa board edan ne wo no uduru wo no wani aye won totontoto a eye bisa ankaracho ye kire wo a wo hunu eye grocery funeral home for friend 0322 006221 0322 006221 and 0243 737457 0243 737457 na chese wo no medin komo na obi bia da ene wonya madedi na wususu wa kire wo bia de wo kan se no wakwa akoto time esase ye ni se time ni madedi ani na time e ba so ene tumi e pamo madedi ayade no e ma no ekoro ni nti na wanya bi no wanu ato wontumi ni die na honam ya no abomode ase obenu no be time Mr. ene ne capsules no so de ne etu na mu san ya de ase deku na fe assign boost immune system no e de ama ho na obenya bi ba bi eto no bia mom ko pe bibi wo de media ma wo ya chi afre 0244417669 0244417669 na che say what you mean any one edi enkomo na bibia aye kama power specialist eba hospital power specialist ye ma me akosua dua ya na che say be account for no edi ama wo no hepatitis B C NFA A fatty liver also fibroid kidney ene yade ka ye ni nyinada obetu ase edi ama wo dia na che say SK no wo ho edi ma wo bia ne yefru safro no liver care e wo ma wo bia ebebo o liver no ho ban ena jirika so be ma ne mema ya to nsuo mu no odi eno no bomodi ama wonsa enkabe na be hunu power specialist eba hospital one cry kwa benya ACP road power hospital bus stop Kumasi Feya Sebosunchi road Edria ya junction frame 0244 544422 0244 544422 na che say what you mean anyone Eddie and komo na bibia ye kama na 3p garlic mixture dia mansan ya tumu aduro no ane ye de one garlic na ya etu pressure with sugar wo pressure e wo soro e na feature se wo blood pressure no ankasa no e wo soro wo fu na ye kese na musan ya de a ne no so e ye free ho enu nti e ye 3p garlic mixture shane so ba bi eto no bia no enye na afre doctor 0248928824 0248928824 na Emma wonsa enkebi bills microcredit o se ene wo ma wadwendwe ni nyina ba wi yesase wonum Emma obosia wo tumi e de akwa ye adwuma busia si hu bia ne hu busia no collateral de wunya ne so do Ghana card ebeba ba kire ne yatumi ama busia no ebe enu nti frɛ bills microcredit 0596920833 0596920833 currency venture Dr. Amwadupa ena ene yete ema wo Dr. Mwase menka cho se sede yade ni sitie bia no ye ma Zahara mixture ne chi capsules no anom ni ama Zahara man capsules ye wi aye de hindi herbal mixture ewi adwuma no e de ama Dr. Amwanuri eye powerful no bi na di ho adanse ba bi eto onro bia ubenya bi frɛ 0246 348334 0246 348334 agan was eto sen edro ni nie ema ene memedro agan wa ha na kyese wo ba be ma ye eto sen no ankasa ene na wo awu no se ampa enro no edoso enso wadro da mufu ene wo bai wo awutum se akora wo hwe ne mfumpi wo hwe akora yi aso ase ekura sabe osia no pabini so na wo hwe na ni pepe hwe na bodu se utum se akora we di da bi won se wo bia no wase wo na nankanso na nafo na wo matwam no kora no won se wo bia de anyo de ahwe ni ye na abebo kahunu wo hwe obi ba no no wada woroma bibia ye wa adwene kire wa adwene ye won tantafa nkoda ne ho a bomode ya MMA labs so MMA labs wose brane be ye die ne braye be ye die ne wabakan no be ye die ne akora na wo hwe no no a wa adwe ye won tanta no bomode ya na ebra na be ye die ne opese wo ye die na brafie ha udu program no
eba na ye die ne no ma wa free na emom no se wokọ oma so ye die a na etwa na ye nyama 0501 672750 0501 672750 na ene doctor eni nkomo agan eto sen o say family remwe well yema hefo ne tifo ni na akwaba Embra Pimsan Company Limited yakofa agan Siemens Vita Herbal Mixture and the capsules we nso ye pre-care natural powder new one idea babeka agan no ho na mako the idea is that your nipa ni bebre ho a omo no madura say ono madura o system no responded to a drone and say drone na ye adwuma say ifi bebre wo nipa dua mu a ono madura na o system ni ntimi enji aduro no maduro ni nye adwuma prekese powder ya ekuta mi nsem wo hai we a natural way a wo dey detoxify o system and wo dey fia enam nnuane a ye die nsu a ye no mframa ye home no ekoye mu no wo dey ni na de afiri ho sempempi no kwa pomudi aso ye ne ye mema wo no after say ya ye o labs ne ade ye hu ya require how ne ma wo no ni bia ne hu se fedu ba bia aduro no en responde a ye ka se ya ko detoxification just say ye ntwi fia akọ ni padua ni mo vital organs na entimi ma aduro no respond na se atwi frim we the natural way abitimi de yi fi e de afri oni padua so benya pre-care natural powder prekese ekuta ahwone ne bebre ena ekuta nnuane no bebre so ani panyamfa so bebre de free so broni beka se ekuta phytochemicals a eboa emma ni padua na kwa ne timi ye adwuma yie enti your vital organs bi te se wakoma wo saye wo kidney wo hrawa ene wo liver ne ade ni na these are the vital organs wo ni padua ya ye adro we say e de ama cardiovascular system no ye akoma no ene dro ben ye ne akoma no ye adwuma se obi biara wakoma ho atochema dro ben ye ne akoma no ye adwuma ho atochema te se wo kidney wo liver wo pancreas ene sa vital organs ya mebobo yi ni na bi ho atochema no unya dro we bi na wono mo a ebe yi sa nyoma ni na afri ho ama ho ato the moment abenom pre-care natural powder ne bi no afi aduro bia wo benom bia no o system no anase o organs no ebe respond to aduro no na ma o recuperation process anase se ekwan se ho to no etimi abantem eno nti na edi aduro we edi aba we a natural immune booster e boost we immune system no nipa bia no se obetimi anom aduro mpom aduro na timi aye adwuma agi se ukuta strong immunity yes enti fa number na wo TV no so sisi a ne free ye be ma pre-care natural powder ibi na afi ya sama Siemens Vita Herbal Mixture na ne capsules e friend agan no o kasa nnum yensa we bom a information be friend 442 o to Siemens agan ni nsuo no 4 na wato to paye no aye capsules na 4 na waje prekese powder we 2 e de aka ho unya sa information we hia na afi no ya kire kwan abefa so a obenom no eno ano no e help be our system ni bia no endu se wonnom sa do we na ye free system nim ama ho ato wa wutie radio no number no e 0244 718 557 0244 718 557 and it was 0241 604 702 0241 604 702 Marco said na make no prekese powder na dey say efie bia ni pa bia nya binom because eno ne the natural way a odi yi fin e fa aduani me fa nsuo me fa mfram me de ko ni pa aduani ene nnuani na ye di no aye chemicals nko a nsuo aye nom akoye chemicals nko a mfram aye home environment na ye polluted nti ama mfram aye home ko emu na anye eno nti na ne obehu akoda ketewa bi yesi wanya kidney failure obehu akoda ketewa bi yesi wanya yawe bi na nkakane no eye mpanyimfo ni nya saa yare no se opese wo no abusua ho ban efri saa yare wa we na ho na wo mpese se bi atrorenchen bia bebeto mo a koto pre-care natural powder na fa bo ho ban isan se mpanyimfo kra se ahobambo atrema ho yi eye sen ayare sabokiti ma intu be bo ho ban ya no ane pre-care natural powder wa wo hwe TV no de me mama inside stable cha to phone so okwa no akope biato hwe ye ni ankofa foforo bi amman
empem pii na bitimi kokoto foforo bi obeso be kwa kono wie no ba benya no aka se omirika akoto ba ko bi me no mo ise na ye me da bi and secondly you need general dosage okokoto wi afre ye doctor me hawni ne ya chew obi a ye se na sitwe e wo soro ana wo sitwe yare ye kan for prekese powder ide man e wo properties a itimi regulate body sugar afei so fra ye be kire wo nuane bi wo ho a udi a ema excess glucose ko mu ese wote so se de be ya onum aduro ni kan ho e be boa ama ho ato wontem obi a ne de na akoye moja broso ma akode bia me ka me sese moja no na ye ma broso a ka kokon no chia nke e be twi bi katem bia confirm no for mesre say moment donate blood na emom no e ya asodi aba beda akoma no so abroso no ene e me ya fa ni moja abroso dro be ya se moja ne akoma ne pompi moja ese fam no emu asisi enti ye fie ewo yi se wo gata na otu nsuo guma ne dru ba bi de bola ko to gata ni ma nsuo no toa na bola no ko si nsuo ni kwa e se pe ba bi bufa na the pressure beto ho eni nti ne fa ne pressure na moja abroso no unya preke natural powder ina wono mu a ebe na ni moja na ma moja ni mu aye ha afi nso bie sa cardiovascular organs nim anasa system no dro ben na di moja ne ko ne biem ama moja na timi akototen na ho ato obi a ne nsa ne na ye ni titiriti die nti a wonsa ne na ye titiriti ni na nse moja ne kwan na si nti pressure ba beto be ye titiriti kokoto aduru we bi na frɛ number wo ho ye nkyerɛw onum a ebe yi sa anwoma ni na afri ho obi wo ha makɔ ni titimi dwane dindindin na so ne kwan akyi eye symptom sign and symptom of yare bi but ye mpɛsi ebebodi odi wo hu san sunsuanso ana symptoms bi a kokoto pre-care natural powder na frɛ number se wo ho no ye be kyerɛw kwan abefa so every tell we be jai makɔ obi moja ntimi ni afu sane nti okoda wo ntimi nda nipa na kwakọ ye adwuma from anapa be se anwumre esenka anwumre no all the systems and organs no e corresponding nko da na de beti na nko anya hoden foforo de akoto adwuma so no edu anadwo nso a ontimi do besan ye adwuma ade beti na so koye adwuma na wa bre koto pre-care natural powder yi bi na frɛ ye be kyerɛ kwa befa so a obenom no ebe yi sa anwoma ni na afri ho me pa cho ebia na wo de na akwakoye diabetes pressure stroke whatever kokoto aduro we bi oto wi afrɛ ye ne ye nkyerɛ kwa befa so abenom no uyo ba na wo hwɛ me na awie na watenka atekɔ me pa cho koto agan Siemens Vital Herbal Mixture and capsules because ye member ne said ye si bre on a daily no se me economy ya konhoma 300 Ghana to ho na me ba no wo fufuo di pedua na ade wa wie na me nso me ba bete me pressure so na aka chem say you are not in the mood a wa hwe ade che a unya chop money e ba say bufuo ni na pressure na di fi adwuma mu e de ba ni na wo so ne de beba nti bo modern se obeye prepared ama yen eno ne se okwa kono magan na boost u libido no ama u libido na basro nti ye ba fie na enya yi na akwa na wo start eyi na aboa ma eyi aye na eyi aye simple e ba sa na de te na ohia sika akoto rega onka ne kese so wahu but wanti bi anya adwuma ni ya de be te na ohia sika akoto do nsa fefa otiri mu sa na wonti menka mami nya de aka na mami ni adwa na onto aso ye de mema ne de so e na eto aso mema ne bi wo ho so a wo mo so ya na ha hodro wo mo so o mo be ma no Nyankopon de ama o mo no eno edi adanse so o mema wo so o mutumi pemsan na de ani gie ne mpaso da aba no ne okọ ya hwetere sam no de akogu de wa ya de akura wo ho meto 2 minutes no so de akwakogu na fi ho de bia obekọ na jedem minwa be ma koto Siemens Vital Herbal Mixture and capsules ono no mo a eyensuo ene to paye agan be ma obeto se amedura no pa 2 no yire no e de amount be ma bi wo ho a eyeni sisi ene ye ne ya ene kofa we nyina eba oto Siemens Vital Herbal Mixture ene capsules no now the prekasa powder ne ka ho na ono no mo a ebe yi wo sisi mama man nyina ama wo so wagina bra no ubegina so ubesipi esita na dura na dua onso ama odofo anasa we
yere enso ani agye obi wo ha wo no so ne de no ade na nkasa kura no aya wobre okohia no dofo agye so sesagum ema ne se men kan kire me ema ne so omo mpesa saa sesagum no omo fariti no omo kan kire mo mpa ne so no ema ne so omo mpe emema monkoto Siemens Vital Herbal Mixture ene capsules bi na the precursor powder na tato afi obonsa gan na wo to se na wo so ju tu na wo koba se nim di kan ka kire no sisi yade e bi adwuma no a wo ye no e na won hyede ni nim de fa kwan a obefa so pagya niema eno nti e na ma usisi no de bia ya na ye ya na ma obema mu aye mrenom ofre yen a ye be kire se de wadwuma no a wo ye no kwan a obefa so a obe pagya niema ene kwan a obefa so abaye niema na sisi yade ni nyina oto aduro na wonom ka ho a ebeji ni nyina de afiri ho ama won so ho etumi ato bema bo ho ye ne ju so twa no ene mu asisie eye entini eye efi koto Siemens Vital Herbal Mixture ene capsules onomu a ebeyi uju so twa ne mu nyina oda onsori mprenum emprensia enyo so ansa na de achi ojo so ebeba kama omo jonso mu pai menu no omo so omo wontafo obi hia na so fremata papa na me enche bia me be wontafo no yade na wo yade abrante koto Siemens Vital Herbal Mixture ene capsules no nanonom onomu ebeboa ejiji uju so twa mu yade nyina ama won so ho atumi ato ya okọ pharmacy shop any herbal shop bia obenya du pay bia to kumase ha say die ye PFA pharmacy water for 3 miles obenya bi atom afen so arms herbal wa report junction dani herbal any colina herbal Ashtown any mbrom candy herbal so any beki wo Ashtown and a misty herbal wo mbrom apidank and so wo mbrom for the men's any blessed herbal hallelujah herbal rock pillar herbal omo nyina so ewo kewo uko kejetia ye ne get3 no ena ye opposite Samdora herbal enso ewo ho a uko Siemens Vital Herbal Mixture ne capsules ubenya du pay bi ato tinated herbal so ewo swame buno Gideon henna herbal ewo brekum ena Clement herbal so ewo brekum uko Humble Mother Pharmacy ewo Techima ene Valley View University no ene di enimsha ubenya dre bi na watom sanso na ahafonso ukoja herbal wogo so na sumdwenso wogo so drugstore wo Kasape market uko a ubenya bi na wonso wato yendro no herbal shop any pharmacy shop biaje number no ofre na no wa kire bebie benwo na wako akwakoto Siemens Vital Herbal Mixture any capsules ni bi na the precursor powder papa pan so aka ho your numbers no 0241 604 702 0241 604 702 and I say 0244 718 557 0244 718 557 Siemens Vital Herbal Mixture and a capsule and a precursor powder papa pano ya just say agai eso say Medas papa nyamin show aha Akoma 87.9 FM na fe Onia TV. Happy birthday enkoma Madam Cecilia Ejeibuafo wo GRA Agboguloshi branch eho ena mami owo GRA Agboguloshi branch happy birthday enkoma okese we every wo baba akosua echa eho ena wote nyame wo nyinchi oma wa hoden na the other one sabeso bia so enye ye no ma wo yefunu mama enye enshira na yasan aba no de na yeguso papa wa ha enti papa we de ukoye wa boy amane kakra wo mane so de na nso so ukoye san na esitie yo ya dase osman na flano padi nyina ni ti odwuma awrade adum ye nua ba no se de me kamati for na agreforte no ne awrade adum na nim asesa wo hwe kane no se de eti for na agrefu mu no na ne se you sit down na eni da so se se when did nso ha ayi no aduro no no tesini na asese na me fa so asha se ma oduro wo hwe ayi nua no awrade adum ne ho okay
enye easy oba say you na go to hospital the aka nyina to sika about 12 na come about 1 easy the aka nyina to sika because say ni a wono kra be hwe no wono kra bo a won gina wo hwe no adwuma na obeye no sister na so I say DTI so no say unsa wo se obi okra no ase woda ho a otumi sori wotumi eso ni mu no onu tutu ne nine ti obetumi akọ toilet obetumi ayese obadwe nso a obetumi kura so ni mu manatra kura baso but we ne body is more than so what tissue no want timi nante yes so I shall say more ti obeyi ne to pampers ono ne beyi ne sabia so ne janan obeyi pampers obepepa ne to obeyi bibia e wo se be ma no about 12 about 1 obeyi adwuma ko pebi ede eba be ma no so ntimi ntra ayi na ti agi stay woman yi ene hweye na ono so ne sika work abosome de wo beje ne ade no ansa na massage ni on beje do enye yizi Marcos me da say there was a time na eye kane SAT na papa bi te o sebi no yarefo na papa na numa sem nyina ne se yade ayo ekwam so eya yade ayo ekwam so na nnwom a wato no yade ayo ekwam so eya yade na eya nanso ye kan abusunyafo ne etiefo ne ahwefo na ye kan ekom soso de na ye kan ne wo behwe no a wo bepagya no sabe de bebi wodu de ne ba ne de ontimi akola ne de ye ntimi fo ye ni ntu akola no so ontimi kura we de akola ne mmem enti ye sretiefo na etiefo ni ye hwa moda esanse ne ye de bebe bia no wo mo de akoma pa esom de emma enti se tiefo etie na ahwefo so hwen ya de ye no ye beka no eno ne ye ampa ye se de maame ne beko hospital ye de ne ko sofo so abedi adanse emfo nyina etwa nyina so kire se ampa maame eni da so ewo ho na mmom ye kan na kakra bi a wo betimi no eno na wo de ba na ye de ahwe no na maame no na busuafo nsam na mo keka kire no we ya de nyankopon ama na bamu na nyame be hye ne ho ani monyama mama mi atie gina ama busuafo na ni awuo se nipa ho hia sin sika na mom sika ho hia sin nipa sika do ba wo ntimi nsoma no na so sa abre die nyame be hye ne ho ani monyam ama busua ne akoma tiefo nyina da ehunu se nyankopon ahye ne ho ani monyam eti ye sorry ni ye sretiefo kakra bi ade bebe bia no bi de bia me kasa wo de ba ka bibi guska no so na nsa na wo de akwa sende wo so wo haw e na me so me wo haw na maame ne so wo haw enti wo de a wo de ba no kakra wo ka gu so na wo sire nyame no na nyame hyew na ono so ye wo de ma wo bible say nipa ye de ebokwan ma no e na de wo to na bodo no so gu nsupa nani no da ache ne nsati meka eti se bibi nkoyie wo wabrabom na mom sika no ho so wo pe bibi afre awrade wo a saa bre ni nie e na wo se wo yi a wo boso mpaye ne fa bra ne ye fa nkosa maami yade na ono so gina no woda akomafo ase na wokasa nyankopon nhira yen a wo a wo yi bie no na wo so nyame nhira atimi aba wo Maa Akos me da se na ma asem bi o kan na wie kura me were ho bibi san se wa wie wadidi na o se sofo me pese me didi o so on pese obedidi on so obedi che se obi na ebe hwe na pepa ne to nya de enti se obeja ne nan nti no adro igi se wudidi na wanom nti wo de didi na o so obehwe nipa no so obi beti ne to bi ne na nya easy o kona kanu na sinimo ayi no nya easy na mama me send warning we ma in fact sister say wa ye fuo kese pa body fuo say wo yare enti amanfo wia oh arewo ontimi nkwa afuom ontabere de bede wakọ we de ontumi nkọ nti ye beba ne kunu no beko ho nti se de yetie bia no okọ nti ye straight for say ye nya sum no nyame be hye no ni mo so ani empagya na ye hwe de rade nyame be hye no so obi bia wo say ni sika wo sister yi ho no osoro yakopon be obeshira no obeshira na bibia kana sene mu ma bia sister we from no ye say rade say mo bibia enfemu bisa da bida rade nshira amen nyame inshanti no ye say wo de fa wo message no
what the bar said ye tie no message no ye be kankan na ye de amamo na me bo din no na ye kan message no a na che say sofo wa ha na we shira wo kama Pastor Julius Marco ye shira Vivian Ken na me shira no pa Vivian God bless you yaw sechi boache yaw nyame shira ajitu Isaka ajitu nyame shira Becky Dovlo Ventures nyame shira pa Kayatu Kayala nyame shira Rahinatu Abdullahi nyame shira Sack Ventures nyame shira Sanso Ena Godfred Boateng nyame shira Margaret Ache Kwesi nyame shira Mary Ekwia Koba nyame shira Irene Abwaje Edu nyame shira Isaiah Kwame nyame shira Clement Boache nyame shira jealousy is out of fashion enterprise nyame shira Amponsa Ventures nyame shira Miss Maga Beauty Salon nyame shira Suleiman Abdullahi Rakia nyame shira Samuel Kofi nyame shira Augustina Ajofam nyame shira Benaria One Enterprise nyame shira Sabina AC Kobina Enterprise nyame shira Dora Abena Yeboa nyame shira okay nti edino ena yebobo Benjamin na odiko nyame shira okay Benjamin nyame shira Marco birthday akwem fentwem na me baba ko Mr. Inoko Uswansa me ba na ne kunu eno no nyame adom na birthday one Maslox ena ye adwuma Ewrade nhyira pa Inok na ontre wahim bra wo do birthday Ewrade oma wadanse na onhye wo enionyam ti Ewrade nhyira na bibia obi Inok amen onyame insurance Mary apia sunyane ono so se wa support kakra de boye mami na yenuaba Joyce Frama oso ono so ewo kwaso a nyame insha Joyce sanso ena Nicholas Tete nyame insha Nicholas nyame insha opa Nicholas okay na yeguso pious also need the pious okay all right insha pa nti oyonko da no da ye de abrebia ye kan yesi yemu anipa ewo bra otiase yemu anipa ewo bra wote nkwamu yenua bema bi eya special audio bi a eya mebo wasi efunu enima dakabo so no da way as abre wa fe ne tui oda so ko busa dakabo no enipa wunyade eni ni a waye bi ama afoforo enipa no kwasem wa mo enipa mama the best investment in the world and so be bo enipa because they be am kase nipa de enya kura no se odakro okaiwa obetuma ye bibi di ama obetuma ye bibi di ama but a dine osisi ho a sabi oni ho a obeda kai and to da ya na investment in there ye the best investment e nipa waboa no dan obetumi si na akawuram afi ye hunu bebi kura hye but nipa de obetumi kwa 10 years as brother bi boa me okuru bi say so me ba me hwehwe no na wadi akira ba nti say investment now ye wonu mu no say na yo say ase enne ba say dan now ye investment no ma nke nei ke wen nti most of the time ya na audition na esase ye nya ne bebre wo sa ene man ketenketi na etumi aboa ya de eya obapa Christian
de ya omobrofo agye we ene nwumu a oba pa Christi eto ye no kasa yade etumi mani pa ya abofra na che se eye no kure trodo kire se ye ma me mfie aduana miense ko ne so ene wa ya abofra oda ho na obi ayi ne to pampers oda ho na obi ayi ne to adwonso wo ye kukuru ne nan ne yade nti yade ama no abaye abofra no no nti nwum we de na che se ekoma ye ma me no papa nti yaka na me so be bia me de pa ye o se wa mo bra ne free yade so bi nso be nya wa ne free yade ene ye ma me no osu yo ye se wo ho nyina ne wura ho ne ho enye bibia ntie o na emum ne se de ositie ne obi na ebeyi ne to ye bebo ne pampers na ogya ne nanwia wo bi ayi ne to ne hawo nyina wodi di areho eso no ewiase ya ma men kan cho na fabre na men ewiase ya enu nti se de etie bia no won se wonua bi aka adwamu a na won so otumi aboa no won se wonua bi ekọ adwamu a ye pemu ade ama no a menua support no free wumu ade nyina fa kakra bi a wo bi ano fa support no na entumi mu a wo de ba wo de message ba ni akenkan ya ma 0533 487726 0533 487726 0533 na bibia wiemu de mu oba na enigye ba na ahoto ba onso wofie ebeye enhyira onyame onkoso na onhyira sabrede busua penis na me champion show rest people little Mohammed team no e de Akoma sports e na eto aso osoro nhyira FM 87.9 Kumasi. Akoma e dansiona